na ne fa asem ntu ho no mampa amafo di o se yo ya bo dwai obofo nso akofa nkikidi abegu bedwai mu ebra wadu obegu ho no baby I want to wa na want to obi anto dwum podo bi aba no nsem wa pa na fra hin kwa se onko fra brafo mra no bofo agu na ni mu ase achira man san e ko fra brafo ba ya asase e ko ko bofo ampa ya do bofo godemo e ko ko jani tina e de ba be kire na na pe ho e na chidi ehini upon senkuo ena na ire nso eto ujumu di ejire se asama peni po asama peni pa oni pa na kana asama ya no masampa de peni pa asama peni pa ni pa na kana asama okay ha Kachika Adona Kafata answer for it. Agoro. Ha. Oh. Mamdibo wo say anka ye monwum no manisi. Na ene dia ye neti. Ye neti kakra enti facheme. Yeah, asempa nipa. Sompa 93.1 FM. Ene Sompa TV. Agoro be so. Kai. Yadamo se busuafo. Sa moaje Sompa tumun ten. The only radio station ye bue na manfo sum with vim pa. Ai. Ya enter in 7th week. Na manfo sum with full vim. Radio station be about test we na obeye program na agiri abafom. The only radio station a general so pampe free bread about test be seen there and the Sompa 93.1 na ni nyina no na ya manfo adawroma radio no nye ne etoma mo TV no nye ne etoma mo we ye brebre boabo ansempo no ntakua no koto TV a ba bia wo pe ho na wo de to Bia ntimi nsaw ayi can say composed by force ni me no nyina so yasem kro see tomorrow Thursday we are going to do examination test tomorrow on Thursday ni yade kro examination test ni yade kro the first paper number 1 first paper ni number 1 yade kro is compulsory by force is yade kro kai I say tomorrow Thursday we are going to do examination test the first paper number 1 is compulsory by force agro hey mama no kwaya de kremo ho na oduro no ma kremo ache alaji machi o se sanuka de mama no sufika de na ekro o se kai kremo na ben mi si ho anu hu se fika de na eba o ka sanuka de no hey awziafo yaba vimpa ana yede aba abajafo asia omna samoa ha Mr. Yeboa Mr. Yeboa o se nkana Yeboa kwabena Yeboa is also here kwabena Yeboa tenten kwabena Yeboa titia nonko kwabena Yeboa tenten we kwabena Yeboa without sports no wa hene yire ama Yeboa asuama what's that? Akuya. Asemwa ba. Ha. Ose ayi from so ba. Ose ayi panyifoku ose mama yanko ayi mebu 70 don so chemu dunum ho. O de hwe so amfa. So sorry, I was in Kafuti 90 monson. I de hwe so antentam say eh. The someone san come mebu sem ho. 90 chemu dunum. Hwe so amfa ose panifo from so ba. Aso dem o. Hwe ose panifo am from so ba. Kai. Panyina jare afram please. Ya say panyina jana meme de be obetimi preach am. Na preaching aden.
nya no ase ugu bonsima ni mu ase na wo se nyame na onyam preaching a problem edie ya de ma no kai pe nyi gira we bompa ye we se be yo be nsam fifire wo se he asoro ma ne pa de ma hu se empanifo ni gina pono ho aya na mo kasa no e pono ho gina na fom wo e na fom ne no me se de ni asem bia me beka ensema mpanifo na kan dada no a eno na me team se hey papa no what the vimpa o na eko epono ho anso koduro o se timpanifo monfa de mpanifo kan dada no a mesremo a and then no me said then ya sem fufuru be ya kan ensem no mpanifo kan papa na ne baba e bodwama no na yire ya di akwara be ware no na yire se ajaku akwada ibra wo boyi a wonka hwi enye o se die si boyi di mantem ha me de wokura wudi na bata ho papa se he aku ya wote de o ma me kan no jaisa ne ma no abaja bochi so de trede we ebe fa kwa na we ebe fa kwa no akoda na nsa no akoda adai wa hwi ameso me ho bagim bio ha amanfo afa papa ne ba ma aye na kono waso wa hwi obafa ne bi ha ye na so for se asoro ma mo bodwa ma ye kan mu ntie no yeso ye de ho bagim o yeso mema abusafo sompa na 3.1 FM na mutie no abadwafo asia mo ansa mo hene yide di ne bio o hene yire akua ye bo osuama me mistake akwabi nsada na yire so na ofre no na yire di adwo se akua na se wo watu api se akua bi na nanam etasi o aha omo je tumu di anen no ano atasi tabe one ne yere kwa hia empa magudie no sesebe ne ho sane na utimi ko bo ba foforo din mate da se fasi wa sembi boboba abuzafo meni aba mama esa mechiao mate say we de dwumbi ba senso de aba o me pe kasa se we de dwumbi ba mama enti ansa pa chupi okay abaja fo mwesi amoma ye segmedi na sentempa na eneno mama menchia me dofo pa bi opemasem mazi de eda ebe som ho de ene ebe yire o mazin ho masabremai wo she mazin ho saa na kwakudua Babylon Street wo she mazin ho sese me hunu edi no doso me bobon 111 na ne de me che masamusa Kofido contractor na engineer no ono ye ne cars nyina garages zone 18 chairman ono no masamusa me chia pa o se yamana franfa fon we so a ono abaka akotore de ya ono ko an be frafa so ne si ha si eduru ha is that the space is into man is you why mobile o amanfo akata no so kwajo space ba ya tu na tie gudu so de Sofia hwerebo timi za dua na dua wo pere aja se na nia ye se da twu no wa ye hwie sa da tie edu maybe gaba kwa cha na wo pressure na onya ba se wa ya de se de wa tom na ba bia ya na radio no ni ho anso no wa friend wa tom no tom a o ze mo me de abaso bode na bebo Drava kwache okay kwamna so for ya tiatia mo ma me brago ma so kwamna so ya tia pa bro wa tie sports o ze bro tie sports no okay konto jiwo hie kuma na wa ha anura asimbisi ma ha dwene ne koto nyina
but bibia yi nyame asem nanka yebo nam so a nanka wono ma wi nam na tafetafere ya no na de won pe nam de nanka watwi nani de yebo nam so a de won pe nam no tafetafere na no kra so ase de sei oba na stretch na ma me pa kama against okay I was here for mama yes said me na se kukre panyi ko sia mo na kan o se kukre panyi American ne baba ko wo tano dumase very Linda ja ko sia mo abaro no o se kukre particular convenience o se don convenience authority fa fie bo sam ha me ko sia wa me ma ko aja krom de mse na se de ko wache me ko na you can say aja krom ho me classmates wo ho me so anum wo ho ni nua anum wo ho na wo kwa mayenu no e ko de nyeden na se obeba no ubusu ni bi ya da ji na wo hwe na nyeden wo na wo kra ko no en na den na wo fro steps na ko gina na chera te say wo so wo ye o mama nuru oya do ba ne no te say wutimi didi ubi se bi sa wori nyina ayasem na wo ba kra ko eno ne asem no aha ti aja krom ne ko nya den na me kra ba no sia ni nyina ka na magana ye wo problem no katachew wo ni krom onyanka obekọ na wo kra no wakwa na wo ba na wo kra eno ne asem asole obi nya obekọ nenso collection obia hwe wanim obia hwe wanim obia hwe wanim pa sa obenya bibi afri won chai obenya won samadum okay say ya no ano no oba no ankora waji wani so anoma kire so agebo nti abusafo yabako aseda na yede ma manfo se mo daro ma makurekure yie pa akante ne ba mo sei o se ya mo twamenko na de samoni tini ba o se ma me se buru nyinyi no se afiri hoko ya se nyinyi tini ba samoni ti ene ba ye twamenko ai ni twa ye okay ena ye ba futusem ema amansan nyina na ena futusem no ye futusem anyama dubia ebetimi ama bema ne do a wodo ne yere atiako bema sinkite se obe ware ba anyama dubia oba ne ya ebetimi ama odo no atiako anuanom ye ka odo asem no odo enye ade a wekwa koto no se me koto se odo gina kaje tie hu ana say maybe me shia odo na o chia me bisa am say me to say no odo is not like that odo ye ade a nyankopon abo so ho o say na David hunu is it Yehoshaphat as hwan o say na ni bonu so no anakoma chekere ne de ho na ni bonu so a ohunu ne da ohunu kane no na akoma chekere ne de ho a kire say odo no first one no facial appearance nyasa ne ho a FP ana ne ho anye FP na America nipa bi ho no mo a uhu no be ma hu no ba bi a na nakoma achechire ne de ho ene ye fe no odo na odo no aye ka no mo ma me nchire mo ye nchire mo odo no etimi nyini odo no so etimi fon me fan say odo etimi ye kese ena odo so etimi fon na odo ye kese ni ejina eniema bi so de me kire no fine ena fon e be fon no so ejina eniema bi so madam bi say wase ewua sa wo yede ne do be kosoro ana be te aba fon no ejina yi abaye no so ene wa kan ho nam fan ye fan sa no so timi eboa na esu ahodo bi wo ho a ema bema ne do ya wo mo oba wo be war no eso ti se hwim ena suba bi wo so a ema no kosoro
enti suba no e na egugu odo no so nsuo se suban papa na ama na che se pesi odo no so na akusa na ye basa ba he na hye te ye se get we pem home say atemani so say wen hwa oba me ka say be ma wodi upie no enye wodo no no wo de be ma no wodi upie wodi wo kọ wodi wo ba wo to confirm ma na ade bet eduru bra wo ware a oba ware another girl me na me ka say wo esisi bebre oba ye ne pie no nye ono ne wa no enne na me ka say mo yi enti emama bebre reject ema wo no wo mpie ekọ ware oba foforo so ho ya ono de nanka obi ani da so se obi ani da so be ware no efi se bra wo ni pie no entade bia na wo se ni pie kwa bonten no outing no mokọ no se be ma no wa na se santade no a on ware wo me na me ka kire wo efi se wo wa wo no de wo de wo kofie ni nua ma no wo ho no wo fa ase no wo ho wo fa ase efo nso so wo mo na ehura da mponya pa wo fa we die wo fa we die oye akwa bia ma asem ma so de ehura fie ni we ba no ko anadwene we ya ba wia ne we ya be se na no wo fa ase no se wo fa emai wo mu du sika wo me da bia we ba no ko no wo se hwe mo de mo agime na mo nim de me ye wo mo de mo no mo o puxa o mo na uba posa na kusisai uba posa na kusisai atika yo enti abusafo wodo ko fie ne de ope oba wo dressing eye na wodo wa ko fie na ne maame ne papa ne wo fanom ne nananom akamfo no say wo fazi wani so da ho enti oba ni pie no nyo na ye ware no maka asem we mentwen sa da obofu okay number 1 eni amadu na me bebobodin me boduru ba bia ebere na wemia na magyan otena metime de aka soso number 1 subanya eputu bema off ewo ba ho ena me bebodin sikadisios oba ne ye too demanding Jessica ten na we na me fa hwe na me slate ate na me fa bo ate na ye that advance aso na we eputu bema off me catch bema sa su be ya putu no off no na wo wia ba sika me na me catch wo obo ba kro no ana adwuma wo mu no wo ye deals bia effect sika na bema bia wo sam na nim fifire pa bo nsa no ta ansa na wanya sika de demanding be put no off. Number 2 obana ye me masem a no be afro na onipa no mahu so ne guy bi atwam ha o ansa me hu se na o ne guy bi tikem tese me masem bibia one be ma bi nanam bibia ubisa no obenya smaka eputu bema off echini bibia bema no be fe no bia o hene me waha bibia se oba wo pese wa no o frɛ no bibia na so me ofie anase se odi dwakora me wodwem a in fact we stable because bro ni say instability on traffic trade bibia be frɛ no bia say somewhere
Tell be kura wa fe na bo 8 ye kwa yi na mo we say oh ya pon na ye tete ha kakra me na fo no mo tete ha kakra. For what? Okay. Number 4. Ayonko Sam enough for no doso. 3. No, Sikasem. Memasem Echini demanding. And Ayonko Sam. Demanding. Demanding no was Sikasem no. Sikasem okay. Bisesi Kepia. 4. Ayonko Sam. Oba ne namfo no doso pi. Some of them are dangerous. Most of them are dangerous. Madam Funiway, Madam Funiway, Madam Funiway, Madam Funiway, the Bia or an Amphi. The Bia. Yet Nanko catch is there for us. Moses said, catch is there for us. Oh, Mamma, Yentia or Yonkufi, a man in. O na nyenti ntia wo yonku fie anye saa o ho befro no da bia befre no no wona danfo bi fie tiki kasafon kasa enye kasafi kasafon kasa enye de tiki amma na na so mam tiki aha bisina semwa waya dia waka kasa enye kra wo kasa makasi ya na mayo oba bia oba kasa na makasi ya na madu atem no onye ba papa ono akra no onim the difference between asma etia be ma ne ne etia be ma to makasi ya na madu atem makasi ya na mayo kasa enye papa ahon keka fun improper dressing ba bia tade da no what ne duru fie kura wontimi fa na nchia onu pie dia ba bia tade ne da no wonka ho hwe na wode wo kofie dia people will speak against that ne man temo hofo ne classmates or na so mba ne mama ne papa ne fiefo enti ahokeka enye papa oba bi timi siesie ne ho pa opia bontena eme wo so ame sompa street isi omo obi e ho kasa oba bi timi siesie no ne yonko babasi akro so aje binum so egu mani mu ase no asa tade na sebe enya do sompa nyina ne ku mon fan chama busuafo sompa FM let him put it that way na ye hu ne so yi ahokeka enye papa nya onwa de waye ne ho a wo pie na mse jama na obi ani fie ko bi kura ba ka che fie ho se we die enfam ntokwasem de bia na jina police station uko be oba no bia na o ha dan tokwasem wotena da wem ne ye fie wem ne ye tu wotena fie wem ne ye tu young man be katre was me nua ben enfie mi no ni ma ha da 5 and amano a day tokwasem keka kamu efie adwem ba bia ebinum ya kokon so dem kura so dem Yankopon fi ababo ne himbuku da ho no mo enso so wokon ma mi nu himatwedie bi wo aso dem ko ye MC na so mpanifo na boma no de sama menka na menka da jesende asemu onu mo sa ye twa kanku na we di nanim won koma na ma na osum no se me de ai dan ho na dem pepa so dem and they say they are Christians. Okona ekura no ko ye de wasoro dem o. O so okona nam ho. On say ekura no usually ya no mo ne nam mo pibie di. Na okona nam aso dem ho kwafo no ye practice. Ana omuhunu say ofiri cupboard no a ayi kwafo ntade yesi. Ofiri ho wura pocket no so wono. O ti ye kura. Ade chen no bo aso mpani fo amane ye.
Say hey, but about car practice no. Na kura bi ni nam dem ha sei. Na parifu akoto papa fidie no. Omo be yi no. Ye bu pan no ato so. E de ato sei nyi akura. De akoto kobod no a kwa fonta de mu no nche ho pa. Sompa FM. Na kura no ba ohun ya no si ye. Nyankopon fie. Mo ba be yi me. Adai. Nyame fie ye dwankobia yanka eto apete ho na obi adwane koro. Me ba ha ibone bai ene maye. Ba yire bi da ha bodie bi da ha mabawe. Enam bi da ha mabawe a so pede. Why is mekekem? What me nka wayem. Ye nyina ye be nam fia ha. Ba gi Yakobon hira. Mo sum papa se nyimi nkome. Ha wurade. E wa na ochro ayi slate snibi da honom. Ochro so the tray I saw that one say and they say they are Christians. Mo some ya Christopher. Me ba nyame fie mbo pam yekume. Mo ne kura maye no. Mo kan kire me na mo nkume. Okay. Ya don't talk asem akwadwosem. Akwadworo papa. Abrante bi ka say yenkoja no nkochia ne yire fie fo ba obewara no. Ya kwa na girl ma me wo fufu na girl no ka. Ha Abrante ne say. Endie kwa na girl na ka say na chiri mami no beka fufu no wonya ya kwai. Ya de ne atutu so adurani mu. Eno ne boy no ba. Osan ye na me bisa boy no say na oba na obewa no. Ono no waka fufu osan. Na ada na waka fufu na ne ma me na ewo. Also fa nti na me je me ho ka kira me bisa no. Na bisa na osese ose nya bibia. Hey! Asem baba wo awunsuo no nkwa agina ho wo maami wo fufuo wo ka kwadwosem hey ability mami ko no speed kakra akami no ese me de soso eburo nini hunni kapre nemrante bi no ma yaba no obudi ehuni o enti oba se wa ni hunni ebe hawo emani bi ni hunni kapre na o ka say we see an wo swamira na ba to no say you tete say an wo ti we fie go see e fie konne ko hwe fie na no kra no o sie sie no ye opie no wo de ko hwe ne mpaso ne ne nkonwam ne ma wa keka bububo awuzafo neatness another say we need neater afi de twa to kra no eye kronosem wiem hey akromadeko kai oboada ha ya kromfo enku na wiem so nku obi okobo krono de ene wo plan ne wo tabiri ne kese no de ko na we wiem makoda bi wo tanod mase ose ne papa ka esika tole bia no de bia koka ho tane papa ne nua wi no di ade tini papa bo sika chedi akoto no de bia koka ho ne papa be ka sika ni no sa ne me nua saman okay ne de bia be ka ho me nua ne samo saman pau didru ba bia de papa ka to ho a wa kote so akwa ne we strategy bendo hoda ene sika yi nua na sa be fa o say ho me nua ono na be sa ho chire no ono na be fa bi nyansa de bokroro pa abuzafo misi hati amupi ayame modofo pa emrante hene yebo afrika techo bema owro ba ko na mi be na woka katecho ana afutu chamne de na katecho be biade afa no nanso ye wo bika na mre ni ti katecho nya fia ye de big baby jet and then yasem ketu akura wo fia madaroma katecho ana de odi aba no mefa mre ni ti nka mefa miensa nka ba ma mfa mienu ma mfa mienu katecho ya dase asem we ya de a ekoso pa wo ya waresem mu
na dodo na wo hwa nsema ya kan dodo na agina sebe enua ma no so because the entire ma meka sa ne se aware mema ye ne ye ba ne ya aba ba ware mo enti na mo obi abunfu na mmom ankasa sese ho na hwɛ sɛ na nsɛm bɛyɛ nice enum ana nsia de agu pause de na wudi mo fo edu meboa de na wudi fo ho na ya na ye ka no ma bi sa katacha ya na nipa bi nso mo fa ne tra because na ye bie no ma bebre so de pa na to mu sene sa dabi katacha obi ba fa ne sa ba te yeso wan kasa wo yoba na otifi abusa ho se na die enti na me ho fe nenso ba ma bia emese mepe e wo kwa be so katacha de ye kan na me ka asem bi se ba ma se nya sika anya e friend se ma ebin ma ye no ma san ene nkura hwa ke bia nkua so ye na mache e wo kwa be so de enti am ka sa na ho nkura bata no do so ne ye ka asem bi se oba bi wo katacha oba ko ware no wo ba ma no ho dwopa wa kra se okwa adwuma wo fia ne afra ba ya wo ire ne gyadam no enuti sanete de ne fero ase megene dante se de na wo ken oba bi amani kunu ha dan ba okuma se aba de wo katacha ya basrem emani ba yesu mo pe ekuo wo kra wo kunu se hani ye kokuo ayie bi aba na ye ba bedu fie ba no nso ana na onsia katacha obeba na ni kunu da na otupu no anani kunu be friend no yeti ba bi etwitwa bi wo so wo kɔ no message a de ma wo kunu no enim yo ya basre ana fe de etoso eye eburu emre ne tie timi nkom bebre na wa wutie no wankasa no sesese ade nsam dui sai na medi mu fo eburu asem na ye kan katachaw enye mpaso nko ani ye friend sai akonwa ma watoto no magu o wankasa wo body nankasa chakehwe ade ma mema bebre dwane afiri omo yire no mo eye buru he bibi ti se wiam oba bi wa se bi ofa ba ko na wo ka otimi jai se mi kunu but e buru asem de katachaw oba o ye buru se wo buru no ho ya wo ka asem che na wonfa na de bia no na fofo be ba ho katachaw be wura dem anase wankasa ne mienu nkuta nwudie enko ye katachaw e pambema e mabema pani kwate etimi ko off oh yeah katachaw ya besre enansem be ye du a wode atodwai we no ye nkomu bebre do waso no katachaw ontie na utie be bwa correct for 3 points sofo katachaw be mamdasi me fa ahudidie na chick ona me dey fa me that say ene wayi nsemato na odo ana enigie love de ma be me enigie pa na ne katacho be ma wo de yegina ho me ma wo de yegina ho na o kire ye nua ma no se ahudidie katacho be ma na wo hwe se de ye nua ma no esi ebom homode ye adwumaden ebi so no 9 Sompana 3.1 na wodi dwa me na bo no nwotwe ni obafie katacho be ngo obafie na ka obapensu adwale fine 7 previous obeto plastic eyi ni baby kakra na wo pe spray bia na se shi obi afana moto ho no katacho be ma na nkese ano so ayeka wo onya hwie nsu onwinu no na se nsu otwe ni gu no wa pe akoto mpaso otwa nkoro mo etimi ma odo eti ana be ma ehote bio oba onim na sedie ewo mpem se ukunu be ba ho na ukunu enu bedi nkomo empaso agoro kama na bia ka agya wo oba na obekire ekwan ya be ma no emfaso no woni nkomo no na wo mo no wayi woni te sasa bio abra biwa wodi nkomo bi na amfa be ma be se wana na yire agudie mu no wa yire no ho pa ma na ni abede na yire ni miamia phone so na osre emodoti osre hu wase ho emodo yira twede we ya auto fibo enti we katache oh afebio oba wankase wo ware na onu ukrote na wontimi nsiri nkyere ukrote de katache obema o kasai abredi aguro a kabre ya duru we die kasamre ka wo frefre ukunu prepre mi wura mbedi nkomo bi o ma me yehu de ebe ye mpaso na wo miamia fon so di nkomo be ma ne kura pega ne ho na wodi ba no aka obesom
na ka ahimfie kwa no wɔkyerɛ ne sɛ ahimfie kwa no ha ne da no na wɔbɔ ato atwene sɛ wom yo ɛno so etimi ma ɔdɔ efiri hɔ last one yɛ mede twa to no sɛ cheek kɔyɛ fa so kasa bɛma asɛmi enye bufuo yɛyɛ mɛma de yɛ kɔnes yɛ ba bia no obi kura ha yɛn ana obi kura ka asɛm yɛ tia yɛn anka beduru fie aka wo yɛ ɔba ewo fie aka wo na osom akoma ni miwura tenase ewo emfie obi na ka wakorokoro yɛn na wo na abekorokoro yɛn no wo mom na wo de bufuo ni hia yɛn ɛbasa na ɛma ɔdɔ ɛtikɔ cheek ɛkwan yɛ fa so kasa okunu ho ɛkwan yɛ fa so kasa ɔma ho ɛma ɔdɔ efrim ebla ni nti yɛn hyɛ dan kɔm ebire katekyɛ ɔbɛma mɛda wase na mɛsrɛ madwuma yɛfuo yerenom sɛ program ne yɛyɛ ɛsrɛ don't take it serious ɛyɛ program ɛna yɛyɛ program na tɔda bi a yɛyɛ ne yɛduru fie a me ankasa kora mete adwa mu tɔda bi a kakra timi ka me ɛnde yɛyɛ program a ɛma montwi mɔni yɛsrɛ mu a ɛjakwa na ɔtɛ baabi no mu wi no tɛbi ho asɛm wɔ yamete baabi no mu wi wɔhene yere kɛlɛkyɛw yɛkunu mu nso a mowɔ fie yɛyɛ program nti yɛka biribi na sɛ nkɔ yi a momfa nkyɛ kɛlɛkyɛw sɛ woserɛ maa no nti no meso sɛ meso meyɛ ɔba nti meso meserɛ me wura nti ebia na meso makɔka asɛm a won say mema no ya mo de afa ma ne na ene ma putu ma off na pese wo kan ene ma putu be ma off na me kan no na so pese wo kan ene ma putu oba off kada chao so kan tina so me sure na za ga bi kasem wo so ne oba wara be ma na se kan wo ho de be putu no off kan wo ho de a wo boa o ma na die ne a ententam enye okay oba akoso kada champa chome dase na the awodi aba betu dwa ene e wo sompa na 3.1 FM no so ya asem sebe na nyansafo ntie no fa mo ne bra na ebe boa no e wo akwanua sanyina mu ma asem a wo kan kata chome yo ba na ma hwa de bi han ehu se wo hwe ene ma dodo na no a wo ma wode omu ware a eguguo ene sebe wonu maka nche matwe a wo mo twe ya dodo na no ke kwa wi aware krampa wo montamate no dodo na gina ayonkogro ya wo boss yi so wasesa na ofufuo beblegu ne ho so ene ye kwa hasenum ochina ye kwa hasenum eno krampo nso nkoda no enye se bia wo kɔ no wo konsapan yo sika kakra wo di ama na me ka ne ma mienu a wo kan ye na bom aye ne ba ko demanding na wo kan ye no so ka ho sika kakra na bia be ma ne di ama ne se bia nko wonfonye chop money anase pocket money no wasade ye no ye kwa asenum ntie ne TNT nso na ya totomui na wode ye tua ahyentuade na wadi ne na ofu achi ye kwa party ye kwa asenum wo be hu oba ye sika bia wo di ama ne se na wotwe de nka wondie no na afrade achi ya na asa na wo sa ba betwa wo abe wo ba nso a ono so de ope na wo bisa wo ma dodo na no wo mu bisa mema sika eye se bia wada roma do me kakra na eja me fa hwe me how far wo no na etwa boa ma wo se me here 1000 me here 2000 me here 3000 and now 5000 be de kwa akwaye ma de no aka ne tra de gu asif se be ma na kwa akwaye adwuma na se wo kwa akoble no sebi no kita nifa na se be nkuma wo no so aka ne de ko enti me ka kire ma dodo na no ene so pese wo wa regina wo pese wo mpra twe gina ampra twe na no na kwa ne ko wura ware no nti no yenka no nka ho so pese gina eya susu ye too demanding susu bo be ma attack emani bi kula timi joso mema ewo dem mema wumpie na watupnu mu no watuki ekita na ode ahye no fo ho na ode ahye sabi na mo asie mu adan ya wo ma be ma ne nkwa adwuma sika o ka so amfama no wa amfa ma ne nti enya bia be ma no o ma ma ewo no wo beje wo se wono no eye wo boafo anasa wo so be ye ne boafo wankasa fa wo ble no wa be bless ne chese wo bibia sa dey ebra beto ne so enti enema na wo mu ye too demanding no wonu mu ntwa so na fa yonko grododo na no enkanka ma wale fo no bia wale pa asem si woni ni kunu ntame wo fie wo be hu anu afra na danfo no abona mane
asɛm ani kwan sɛ akɔ abɔnten korampo na ne akɔbɔ ne dawuro endru akyire no bɛhu sɛ bi ɔmpɛ sɛ ɔmo siesie asɛm no enso esan sɛ wɔdi nkan wɔapɛ ne ho ɛto mampa mika akɔbɔ asɛm ne dawuro akyire amansɛnte no na wɔsa afɛre sɛ bi ɔne ne kunu ntam no wɔn bɛsiesie bi a na aware no kora ne kwan sɛ egu ne nam so na ama aware egu nti no ɛwada roma futu a wɔde ama yɛn no ehia ɛyɛ abasɛm nti no ɛmaa no yɛnsom ne yɛmfa mɔbra na ntimi mu ayɛ brabɔ ɛma yɛ awadeɛ ne yɛn mpratwe no emu ntimi nyɛ de mpatwɔ da wase pa the atwa to ne say in most cases sababawa be me be a ma forward anana what sem anyina ya na otade she empanifo ewo fie otade she emerewo ewo fie ya gidi se be yi wo ho Yesu Kristo kura bo be yi din Paul no bo be yi din asuafo asomafo ne ye adifo nom omu nyina ebo abayigro ka bayigro ho asem ya gidi pa Ahmadia for the omonye bayi ni se bayi wo wiase na ye de so long as say Bible na bodi ni de ya gidi nanso abadwafo enye biribia na ese ode kwese bayi wo be ma bi hunu se ye kukuru mponi ni ebesoa oba me ne na pempa ade kura na fa bwe mami 4 million mami 5 million mami 10 million mami 20 mami say wo bre enti be put no off na wo na bia ba yie e na ejeje wo bra nye nyame na ama oyie be catch no plane wa bra bo e na ye wo sa fi se be ma bia wo de put no off na emom ono otwempra no a na mu piepie ndi na ha no onka say di wo hu say permanently you are going to stay as wives and husbands 93.1 more as wife and husband. In this one, where anka a better than Konya Abebonoso. But slow, more mammy, one whom you won't. More mammy, more mammy, or sister Pennyman, whom you know. Oh, no one yet, not Jenny. Cry would nimber be out and I'm crying, like I said, a baby in a war. Okay. A friend for them, Bakum, Yenumi and Sabi. Nafe yanke jangum and 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 the man fan kan ho apesa de kan ho na de me kan ho a wo pesa wo fo so ne ase bisa pesa bisa okay hello yeah Mlaje nyame hwa mo pa ne dwumadi a modi de boa asanteman ne Ghana man nyina ya da wase e frɛ me konti hire me ka se free sankole na program no me di a kire ne dan so a metia ba mola yisu bi na asem ya bukan de asa na asem na wokan yawu of that menene teme say nana ensem eye ne ya pa asa won teme nchen na de sinachi ni kwana ne nana wa bobo so bama nyame islam hello wo akukodo che bema bia endo wanja yanka beka ona kama kapa ya me bonus bo akwa ebosi Bia me bonus bo so aye emuanan na misramu te da wase pa okay ofofro emra so mayenko ententem hello yeah good evening offer good evening master ahuri ninzonzo bujamba sali koto sali bujanto amajiji nako ai kai oba wodi si ametwa wodi si nko ametwa o fa to confusion ai kofi we ye prosin sa won cheme de o fa ai economy nyawo timi ka hwai ano timi ka hwai
just kind of wow. Wow. O person o ka say why, no person o ka say how, what say wow. Penny ko wo na kan. What say wow. Emunye. Kofi na wa ware. Alpha. Ana ya won ka ho. That's Alpha, who got you cry? Alpha. Come on, why are there? Alpha. So no ye mama why? But Alpha. Yo. Kofi we da say. Mama yanko we so hello. Hello, Blanche, my dear. Ya son. Mammy Dibuni. Hey, Mammy Dibona said the old tribe out. I just don't give you. Why are there? With that, if I never know, so Obama, you know, that time. Some Pana 3.1. Blanche. Oh, baby, I mean, you could quite do my. No, you see, cat to one. Na Congo Mexica. O group effect about if you no fear no son no what you know. I feel that this year is just so. I feel that the full crack no young way. They dear no fear no so no. O baby, you're another mad dance. I for you know what mom will be. I quad the same. But in the day, because you are all corner do because no is here black coffee, no need in Comocacra. Okay, no, I can't go this side. You are not needing Comoca. Did the baby do one of them could go no. Colana elite. Make a lie elite. But in Yama who knows here, no, Jano could say TV. Did they be with the Diana? They be did they be no problems and wow. Yet was in the food to supper. Yes, we are down was pa Bushafo. Mama Yankudi Jakakra. You will be about with some mama found last one. Hello. Around about you. Yeah. So, Coffee for that, remember. Around the other. Messi Manso for more quiet. Come on. Around the other part of the say. You are taking one pass across and what you run to Abba. Now, what you through him? Uba was soon good to a paradise. Ah? Now, what's the result of Abba? Now, a good to a ball, and then I ordered to Abba another day. 80 months of water. Where I ran to the American maker. Master, okay, dear, as a woman. Now, am I a bull to Lanty? And also had Jim Papa. And now, while you're a brave, when I go, sort as here, you do a campa. And now, a man being so, and when you dear that you can, and when you dear no, it's all for the fear. Then the near massacre to somebody before a castle near man. What you here? And the other Sabata had it. The chairman took out to Funina, Manso Formoquano, what to about as a moana, by. Okay, Mumma Mini Jakakra. Na yan told me, dear, so na Tonton Fit on Fin, Yanomsano, na ye Fagene. See a young one. Mumma Mini Jakakra. Okay, signal, let's say, Menko. Course and also Kakrebi. Okay. Hello. Hello. Master meet you. Yeah, Aja. Pa. Pastor Casamitio. Oh, by my amu, that's all. Hello. Hello, good evening. Good evening. If I'm from Asama, can and rain and Pesamic Kakakro. But all the same, I can say, if I tell family business, I can say so for life. Oh, Mamma gift you. What the water, young cop. Baby, I'm here, Mupan, and Leo Macasta. Macasta, Makuma, Tommy. Oh, no. As some are moving, and then money be to mine to sir. And then money be to mine to sir. The Miss Ram say,
next time so mo kan ko na ye kumu nso no mo sebi na no ahoni die ni de member bi kwa ni o mo huni so wa boss anga so be easy no ho kra na ne ho aye akono o council so na committee aso one council so abu nti ene de makasem ama na ye me de pa next time mo ma emema no so enti se pa ne ma we ochina etwi o mo firi o mo me da wase ochina emema suba ye putu ma off ho asem ne beka emema suba ye putu ma off me da wase hello on that na 88 we can also 88 on that also 88 na factor na so bianca o anka won so we Yesu di mu amen ayo na ka so vi na baba so ke ke dum pata man fa se mu ntu ani man san na wakasa wai se me dia se mi tu ani man san na wakasa na bacho ona ma koto be sa ku me chilitiu pa yo wadaroma wo no ware no na minyama enti wadaroma mesra wo mo ho ade no mo che ne ya mame enti me pacho pi by the middle of July mesra be ye wo no ho ade ma mesoso wo me office he ya onko ani pa ba ko pene fa kan ho why Obaya na wenye kanentem dana o de bitin komo tiro te yanko we na ho me ba me sada bana nana ya mate yanko sase to hu susu dana ya ko for sha na me tutu a odi ama o ne ba be o sha won so what yes emma so na me de aba ko ka se e o se ko me emma so de bia ne de ba na o tina me ma beba na prese e be ma ne de emma aha o prasa ma de emma o ka de bi bi ja o bukuru no so aha ti media ka be plana ka be ma de na emma e ba di na ka yo pa de sa na futu na ba no yo pa na inti go go ni di na ba ka me ma de ya ma me ba ai o mate I have got 24 credits. I know what it is. Now I've got your win. I mean, how will you? On count so home me ba age wa kode me tia pa ka kire wukun so ma yo ho ade small boy bi mfa mame office ya manyi ntwamanum okay I was here for way from America mama yentie no hello yeah good evening Ohima Yanko Pardon Boko. Bantam Patron America. Aha. We hear why? Me number. Ayo, your number we say 0243. 0243. Hello. Oh, 0243. 78. No. 0243. 58. Another 58. 58. Okay. 58. You know about 78. Okay. 988. 0243. 58. Another 58. 78. Obi opposite whom rante he biano. O fasa no mai so obi nkwaja ne nchei. Oh, Tambia, I'm there for you. Madakura menyane. Uni how. Yo, wadaroma. Ya frame. Da CP. Maybe program at 10 o'clock. Aye. Okay. Aye, 10 o'clock ni baby program. O frame ya meje so. Mesme da se pa.
Okay. Ayere. Yeah. Odem. Ka. Odemo na mo aka seme na ma ya yi. Akwa no ko wi anam no. Omo akọ bo o. Se oko jane na won kwanse on no hu so bi fidie yi akrante kase bi. Ene oyi no na ewura no mo ado no. Opaje an no de sha se se yepone a no oyi no smogre no de kofi. Se na cruise no bi ehunu. Nti yapon bema bra me enko was me ya de ena akwa ba ko hunu ye okote akrante na fa ewuram ho na ode ne koye oba wo pege wura wo ho nyina ode kwase asemsi ya akwa mo ho amonye yi obi koye yi a na mo ye yi ayi bai kan se mo so ra mo je dan ko wi ade no obi ko wi na mo be wi na onu a wontimi nye animu sa nam ne nya wode ya mo sori amonye yi obi ko ye yi a na mo aye yi aye wika you TV night isa zete say what okay signal naba ya TSC television so Sompa TV ya TSC so papa Mame Agnes Enim Jobin we are counselor we Kumasi Technical University ho na we are counselor nura na wawoda enti we happy belated birthday twemo belated so enyama ade a happy birthday in advance enti happy belated birthday Mame Agnes Enim Jobin counselor Kumasi Technical University. I can't kind of poly. And Fantifo so say poly. I am Fantifo cano. Okay. Mama Jobin and with the pre-girl. On that screen also no. Yama happy birthday. One day ya besrai ewo Sompa 93.1 FM. Yada ma se amanfo aso yi muntem ma ayemi hu ayemi nwanwa adwuma panyene kura agene nsem if you say radio stations bebre botas wie no omo asenke kura ya anti wonka biu na we dey new station by frequency na nye new station by presenters aggregate for pa Nyankopo pe bi adwada some passports bia ebehase na etitese a bobohunu agerigefo a ormo ba abinfo nko a bia dinuro Dansuma magazine for no mo ba ya ba o ma so ha papa no ma ya de pa na we de omudiem omudiem na afeso ne de ma me kasa se ne wa wo fase baby jet oba ha no omo se omo gya omo adwuma nyina begina ni mu a se omo twen baby jet se omo ma because ha ne ba bia omo so anya bi FM si no omo so magazine for so yensu adie ni iti na nya sam ketwa omo show love ne papa omo so omo nko sanka ne besi na nka baby jet sam wajan wa kenan ko mo da so gina ha twen no Eternal magazine for more Omaya de pa Eboma Basso. Sompa magazine no. Sompa magazine. So the memam kind what can some I would have been coupon. And then Omaya de pa nya praise for Granada bar be you javu pia nanka ne connecting. Papa. Na haya de da ya bo jumampani fonso ya boma baso tofia kwa no mahene no mo de banana no din ano din katajo ya ye ready adwuma ya na we dey ano din na kwase madia wo na wo we dey ba kuma say next step mo so mo de the kwade dem mo de wo fast na ba kwadwofusu enche kwadwofusu beba na big shy shatawale o munyina beba ha o Makajack se kwa yanka o mahene de ne beba sata anko de ne beba sata wale de oba de adarme majuma pe kasa dia
Your mind in the morning. I can also find your mind in the evening. Because me who morning show entertainment wo musada. Morning show entertainment wo na just ba. Na wa ye adwuma akwa wa feel be. Aha de cut across. Baby omo de fa. Politics and quite said they are na bi no mo ye no na. E bi politics and entertainment. Sanity. Then you need different That's it. I was for me to be 10 kwaso common pon. Babia as common po ura bank wono. Heba clinic ani ura bank ni di hwe ni mo na busua. Ha, e mabon sam na daw. E mabon sam na daw. Say ade we de abibidro ntimi no. Obowa me na meka kire wo. Wo ka say Yakopon no ate atua gesi no. Enti Yakopon aboduro bi a entimi yade bi. It's impossible. Wo yade na winsi anu aduro. Tubiri ka kwas komampon. Aso kware mampon. Mia minchi. Okwa anu abisa se mrante hene busu afie na wo hene. Omba kire. Very very close to Samans clinic ho. Ben ho pa. So hospital die clinic is wow there. Wow there. Obi antimi nkwaye no ma bia. Dabi. Etu ni wo ka onim nia wo ka. Nia wo ka. Abusia yade biara wo de beko ho bia. Ya me kase be boy yade dina ebe ye dene. Sa wo sem man me ma wo sem hypertension, unipa liver kidney. Ne won so no mra bunyina ni padua nmu biribiara yade bia ka ni padua no ho aduro wo Semens Herbal Clinic wo so ko mampon akane na obi ko hwa na ni trisisi na sese na ya bia no foforo sa nti ono mu wonu ni na in fact anti-matmas was mrante he me yale no me atena America ko nura no man me famu ko pie Germany me ko no abrofu no ya emfa na men ko hwe say yes mrante he me hunu obi o yade problem a me na kwas ko mampon was mrante he ya ma me kwa ma memra me na makwa fam ho yade o haba ma me kwa ma me kasem ko so hwe Abusa omo number no 0240 61 60 61 0240 61 60 61 Adrumu pabni bi wo ho ye frɛ no agan Adrunu ye ni dina kasa ye male vitality enhancement na male vitality sexual enhancer good sexual sexual woman and the friend again okay nipa sebe anya ado a ne ba mawu se wowu kura na se wonsene ye dendendena otimi sorry na wo so den sa abreko wowu ye nkyere ya wo de mo mana gan mo no bo pan aga na ko ne yemu a ne be ma no be sorry ne mo meche de obesan wu wo ye de obeye wi obesan wu obetimi no obe sia beto wi obewu obesan wu agan me na me ka kire wo eze no wo ku ma so ko ma mbo me mra ne ye enye easy agan o si enye easy makoda na ofiri ayibae no obaje baako o se ofa me no mo ya na manafo bi ba na kase pa na o se anadro be no o se kokko no hwe ho ye o ya o kodo ma ho ye o ya no anom fi ko buku ya na dwono sorokuo gangan afede ade je o se be ma na ho na yes ankwase aduro okay aduro no ebi wo asokorema mpon ho ukọwa ombeche obi bi obi adasos akese ne ketu nyina ebi ewo ho ti ko hwe bi acha kwai en ten we sese ye yini 11 mention ye yini 11 ti mama yenko yenim en temso yewura obeso ye wadawroma ye mo akwaba ya eja what to say Kristo adawroma Pastor, what they say? Pastor, from Elder Kwame Owusu-Matthew. Oh, yeah, Elder. Pastor, I was sorry, babe. The Church of Pentecost. Yo. Saso no
omo elders do so cha so bia sisa so no so na nkrabata do so e wo Ghana ha okay one member back and offer maame bi 84 million ya was na de come man no a chede eburu so bi kura so beto kamera ka obi kura so me na free taxi adwuma num oh okay anti what asori Pentecost nimpa na me be see oh okay o say no so akon ye fe na akon o say na wo wa ho chirem pa 84 million o kan obi taxi o ke beti me talk taxi ni bia mo no waka o say 8,400 84 million o say mame baba jawade we asi nyina boy ye se mama no ayade ti Mr. Pentecost for akase omonfa papa di nye susudua ayepa Eda sir o say what the Eda Kwame Owusu yo Owusu no an me fa Eda Owusu wadaroma apani force anyumri yo ne na me fa fidie so me chia adofo ne abusua nyina yo die ntia me ba ha ne se me ankasa no me ye contractor a me si adai na me sai eyusu tipa cars e de ye adwuma enti me tipa car ba ko na me de aye adwuma na me pese me ton eye Benz double axle ti me di for sale no bo ho no na opanini bi e frɛ no Nana Kofi Agyen ohunu ye na o se obeto enti da oba behwehwe me no kra na me de eniema chippings eguti paka enum e de kosehwi enti o frɛ ya enti fia da nwumre na mba bedui na me wo horo ka no enti memenda ebe se no mienu na me tu fie enti me ba beduru na adwuma mu ho ne de na me mfa ne se be no miensa ekobo be no nan pacho wa na okaka no e pacho me ya me kabi na me sa wo driver nso ho nti da no ame ba no de me ma driver na de baaye na me timbi nti beduru ye no na o ka kire me se me so usu se o ba ntem nka me pe usika no e de ma na so san so ama me du ntem nti nya de ametimi anya sika no e de ama nti ko ne nyame ya adom a edwada na waba aba abeje na me se okay nti e ma me ja aka no na adwuma mu ho magazine ha ya na me de call ifie nti ade ya chen edwada no pa no menu ya pani nso ye Pentecost software akọ pension o ahomegiem nti e wa asase bi wo kire nso ya nti o yese yenko na yenkonkɔhwɛ asase no nti meni sofo no etuka ekoi nti ekoi ne yin misi betimi abantem nanso emre ekɔkɔfae wo ho nti me frɛ papa no bɔ na mane yese nana me pacho me kɔ kire nso ya na makɔ akɔka ɛwɔ hɔ no mu nti mra wo kan se me mra no mintumi emma saa mra no nti mema na ye enwumre pa na me ba beduru hɔ no mu no wasi ani ye jai na nyame ya adumo a ifiri wo kina eko na me nso kora no kina no se yehowa ya adumo metu kwai nti me ba me frɛ wo na me se nana nse di nti a me tone ka ne se me diska no ekwa ko suska bi so na me de akwa ko toka no foforo nti se ekyere a nyame anim ebe ha me no si wo enche nti ade achi benada me hwe kwan ma no koduru anwumre na me frɛ no o se yelda me nyama no ku ya da me frɛ no o se yelda me mai saa ne na wotwe no awiedu ne yesi na wotwe fufurum nti na wotwe fufurum ne ku ya da ma nka hwe ankyere no na me kɔ hɔ nti me kɔ no se elda wa be fu me mu na usika no na nka me pɛ na menyamu 200 aye 20,000 inti je ka no so ye kan e ma ho asem ni nyina kokosi 50,000 500 million and was say ai timeso na mintimi ntwieska no emfama wontem inti ono wo kire se sanse wo twieska ni ntem inti obete so 3,000 amanaka 470 na me sumi hieska no ntem na se no obi aye se o ma me man diesel bi me hwe ne bo no ene me de no me tone na me de so me sika so a
nanka ebetumi aboa me nti ne me ka kyerɛ sɛ okay sɛ wo teso na wo de ama me ntam de a nti o ma me 200 no nyame anim na ama asɛm no aha me ɛna ɔse kɔbra na nyame yɛ adom a na wɔtwe yɛ mu metua deɛ aka no nti na mka mehwɛ sɛ bi a na wɔtwe no nkɔpem bɛsi fiada afei me frɛ no a wɔse ai kaa no nso mekɔɛ no na wahyɛ ase a ɔtutu kaa no atɔn ɔno wɔtɔ a ɔtutu na watɔn nti da na mekɔ hɔ kuara no na mahunu sɛ kaa no ɛyɛ double axle by wɔyi axles no mmienu nyinaa firi aseɛ a wahyɛ aseɛ ɔtu bucket no atɔn kyɛ sɛ wɔtutu ɛho nneɛma no nyinaa atontɔn ama aka nneɛma no kakra ɛna ɛgu hɔ wɔse ɛnam saa nti koraa no metɔ ne masaase bi na mede sika no aba bɛtua wo ka ɛm sɛ na sɛ ɛneɛ na nana no kyerɛ sɛ ɛbɛma no akyɛ sɛ sɛ memenim sɛ kaa no deɛ mede berɛ waa no na nka mba bɛgye sika na afei ne yɛkɔtɔ ne asase ɛde aba bɛtua me ka deɛ a na kyerɛ sɛ bɛkyɛ wɔse yɛnkyɛ asɛm a mekan na kyerɛ sɛ ɛyɛ aka ne afei atwa mu no abosome nson da ɛtɔ so du 10th July ɛna mede kaa no ɛde kɔkɔmaa no last year nti na kyerɛ sɛ watwetwe mea ama na ba bɛduru buro nyanum hɔ na kyerɛ sɛ mehwɛ a baabi adeɛ no korɔ no na ɛnkɔ yie nti yɛwɔ member baako a ɔno nso wɔyɛ lawyer ɛna mekɔbɔɔ no amanneɛ nti mekɔbɔɔ no amanneɛ no me nso me nua ne nana menti ahene na sɛdeɛ na nana no asi ahyehyɛ ne ho no nti ɛmaa me hunu sɛ wɔyɛ ɔhene bi a odi mu ɔkɔ anim ɔbɛtɔ kaa no wahyehyɛ ne ho anaa foto no ɔde kyerɛ me foto de yɛ anyini papa mesrɛ wo a wadaroma na ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ nana ɔtumfoɔ abrafoɔ hene obei ɛno ɛna ɔde kaeɛ ɛna me nso me nua ne nana menti ahene ayo nti abra a metɔn kaa na ma ne deɛ maammɔ me bra a amanneɛ na abra a mehunu sɛ sika no ne tua no ɛyɛ basaa no deɛ mekɔ ɛkɔkɔbɔɔ mesɛ mo bɛrima no mfonini na menim sɛ wɔn a wɔnim ɔtumfoɔ abrafoɔ hene deɛ bia wohunu obɛhu sɛ ɔno anaa ɛnyɛ ɔno a no koraa so ɛyɛ impersonation no so koraa ɛha adwene kakra okay me deɛ YouTube so mpa TV na ɔmo nkɔhwɛ papa na ɔda hɔ no nana no asɛ de wasiesie ne ho ne deɛ wahwɛ ya obɛgye de sompa TV ɛno ɛwɔ YouTube ɛna Facebook nso sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM ɛno nso yɛ Facebook nti ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔhwɛ papa na ho siesie ne deɛ ɛsɛ ɔbrafo ana abrafo ɛhene na elder mepakyɛw later on no wahu sɛ ɛnyɛ ɔtumfoɔ abrafo hena na mepakyɛw ɛno mu koraa no mekɔkɔbɔɔ me nua nana menti ahene no amanneɛ good nti mekɔbɔɔ nana menti ahene amanneɛ na ɛna ɔyɛ sɛ memfa nana yi nɔmba ɛma no nti ɔfrɛ no no na ɔkyea no sɛ nana by nana menti ahene deɛ ɔbɔ ɔtumfoɔ abrafo hene no ne din ɛna ɔde kyea no na ɔsɛ menyɛ ɔtumfoɔ abrafo hene ho obey case ne hu ɛwɔ me nua menti ahene no anim sɛ menyɛ ɔtumfoɔ abrafo hene ɛna na ɔyɛ ɔtumfoɔ deɛ ɛna me nua ne ka sɛ ɔwɔ sɛ elder wama ɔpɛne no wɔsisiw ɔnyɛ ɔtumfoɔ abrafo hene na menim sɛ ɔtumfoɔ abrafo hene ɛntimi nyɛ saa deɛ ne da na man no ɔnyɛ ɔtumfoɔ abrafo hene nti nnua no frɛ no ɛne ne kasaeɛ sɛ ahemfo no deɛ ɔmpɛ sɛ ɛfi biara bɛba ahemfo no bi ɛdin ho nti ɔsrɛ no ɔmɔmmɔden sɛ wɔbɛtua sika no ɛdi sika no ama me ɛma me nua no anim koraa no ɔhyɛ na wɔtwe ɛhwɛ yɛ na wɔtwe no atwam ɛntimi ama ɛna nam deɛ na meka sɛ masɔre ba baako ɔyɛ lawyer ɛna me nua chief no yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛnkɔ nanane hɔ na yɛnkɔnkɔka lawyer no kɔɔyɛ a nano ɛbene mu no ɛno ɔtua 5,000 mmienu na kyerɛ sɛ ama sika no ɛno no akyiri no sika no deɛ wɔtua ama me nyinaa no akɔyɛ 400 na kyerɛ sɛ 100 na aka no deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ
obetua enti menene siai ewo phone so na na menene kasae na me ka kire nse sesei nana pipa no so ma magye o se pipa no de ehia me ene e fa otutu e che se watone ka no otutu atonti anya de pipa no ho asem no ehia no enti mehwe kwan a ode me fa so na che se mitumi se sisie pa ena nana no asisi me se de me sinya no mugidie no ewo tumfo din a oboye no enti na che se wono so kra onye otumfo abrafo ehene ehwehwemu na menua chief no ema yeye no na che se ehunu se entesa enti kura ma me ko owura mrantie ehene baby ana wo first no ayo e de asem no ekoko mesemo ya mo hwehwe me wo hobi mo hwehwe me osumpa why ba choyo because bi ana wa nkohia obi a sese obetimi a kire machira kwa obaka kire me se wonni me kora anokwasem tasisi anokwasem mesra obi a hwehwe me a omra magazine haya so am old town haya room hotel district wa medasi Europe twaso enti ye frɛ no ɛwɔ ɛhɔ no mo ɛma ne nkasa yemu ɛne ye sɛbe monim odidi matem nyina ɛka kyerɛ me sɛ obɛbom dua akume na me sɛ na watɔma de ye untua meka na mekɔ akɔkan so a wobɛsa bɛbom dua kyerɛ sɛ nsɛm no kora bi wɔ hɔ a yɛkɔ no hɔ magazine no me recordo ya ɛwɔ me phone yi so na kyerɛ sɛ ɔnyɛ na adwen sɛ obɛtua car no nso a me de kɔma no nso car no na em sɛ ɛda TV no ɛsoɔ no a kyerɛ sɛ wɔtɔn car no ɔtutu ni nyinaa tɔn a sika no nso a ɔmpɛ sɛ ɔdi sika no nso ɛde bɛma me nti na kyerɛ sɛ metumi sɛ asɛ ɛyɛ asisie ɛna man no ɛsisi me nti mene na ka ba ɔnyɛ na adwen sɛ obɛtua sika no nti me frɛ no paa no deɛ me afi me fan sɛ last year December no mu hɔ ɛbɛ pem saa mmerɛ a wɔmu yi me ne nkasa ada me frɛ no me ne nkasa a ofo bi aso me na wase edi don ko dwum bi oto yo sen katene me na me ya katene Pentecost da na ya katene also ya Pentecost da also ya Pentecost da edi don ko se anko ya mienti ayeku utwu mutan a wonte abusuafo sana akoye ka obia bo otumfo din se otumfo na panima ne me a na nka bibia ya dwobre because hono de iso di huni me ya na asko mampo hina kom hini me fan se sabri mi tutumi na sisi ye kura ten me previous life pa na me kan de menamo sisi ye pa se de be na bibi nkoba na yemo na asko mampo hini din e mata me ho sa na asko mampo hini na kom hini e na akoye sei nanka di ka kura no akobu otumfo din se na brafo hini no wabra eno so oba de ba enamo asie ne sei okay abusuafo ye bebisa a modern production team no bema wusu kantan kranka no ofusuo modern o mo abafa ho na ansa na no mama yenko computer so ni dwa kakra na yento adwumade so 21st clinic say eba sciatica no every usisimu kono a oto ase ho no ntiri na fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert
Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Chale, I drink beer, but this club beer, Chale, I want to describe them. You really listen, hello, bro. Chale. So okay, the taste, no, they like. The taste, no. How I would describe them? The taste they like. Charlie, taste the deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, me so bra. Dr. Mensa, what that Dr. Mensa in back clinic na no. Na wono dey what dey adwuma. Hey, oba, what umra? Say friend Dr. Wonder. Yo, sorry, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wanya ne we ya. Roni bi o no dey bibidro sane ya de na. Roni ne hoto no. Say, oh, you are wonderful doctor. And na ye Dr. Wonder say aka ho no. Me se na san ya me kokwo nim ne nipa bu ebu fa so no. Wo ye adwuma. Ampa o, da bia wo ko Dr. Wonder he back clinic a. Ene ma kwani mu pa. Na de tie ne say Dr. Mensa say borum na Dr. Wonder no abiribia wo ye research osuan de entinim de mu no wo kɔ nanim da bia etore bi oni na adwuma efo ni nyina kɔ bobri forest kɔ kyerɛ wo adwuma nani so sɛ yade bia ni hɔ ya Dr. Mensa osuro no na hwɛ so de bibiduro asabro de fita yade ma na bɔ ne semama no so yare na wudu Dr. Mensa bɔ na Dr. Wonder hɔ a wo hawo nyina to atwa sɛ me kasa me bobɔ yade ahoro di mako ade bɛkye sɛ wote nkasa wo yare a kɔ Dr. Mensa Herbal Clinic yo de bibiduro ye ne de ebinom ntia se besi ndɛ o kɔtwi oni gris de pone di hwani mu anase kasa obesi Dr. Mensa Johnson number sabe free ni 0271 173 551 wey WhatsApp ana 0245 958 768 ye chat wey 0209 500 273 Dr. Mensa Dr. Wonder ni nyina ye nipa kro no a okay abusafo sompa 93.1 93.1 na motenka no ebredu se yene Siemens Herbal Clinic ye waso ko mampo din kobo amanfo agye wona tum pa masa maame no fra America ba ye no a oba ho no won ko hwede na mo na ase ati ranti me papa so wa broadcast mo pa wa broadcast mo yeah pa na onipa so nkamfo ade kwa sure wodi obi huru ye anti wo kanfo mo o ga so oba na yade na tinkin se a ka wo bom din kura na ko oburu nua ene ko do oba na wo hunu bribi papa so oba wo ka tem se wa no mabrofu duru wa bere fere o se ma no mabrofu duru ha me wa America me hwem ko si Germany hene Germany de kama ya say street bia won doctor sanity e ba no medicine dia medicine ultimate challenge Germany yeah. And so was a who nyina wo pem afa na wo de ba mo na oba ye no a ofre me no na me madwem say ye wo be come from crofo ya na so be can say be so wudi oba bi ho adanse mo bi wa no a woni ya afre wo say e oba yi akoto ampa ho na say wakwaya de pa I am hihye no say mrante hene so Siemens Herbal Clinic ho de ene cha America kra o se comparatively so hwe Ghana Herbal Clinic na de compare dia ene che se Ghana yakoyanim isubaya na enye yadamase se mo anwu yanim ase amaso me boda wura me ho de dia kudru adanse die ne de bibia of course mema kura mo ko mape adanse die no mo gina so esa omro me boa ne kwa so oba re di ho adanse a ene yakwa ho ade so panyina smesi be ne ho dwose katacha obi so che obi o baabi na okọ na se sebe edure de beka no ne yare ne kwa
wa nipa o kyerɛ no ya na ho den enya yarasa no nko ampo sɛ baabi edidie wo kyerɛ bi sɛ aha maame no na aduane no e kama woni yakoba no sɛ chale baabi a kyerɛ na ya kwa kwa na nkwa na nyinya no ato ampa ho no mo sɛ chale sɛ wo kra de ne wo kan kra de ni so na ye fe pa ma me ne so be hwe environment no na fe aduro no kra no se aduro no kan no on so what ne twin sister ba ho ne twin sister ba sa obi ko didi ba bi na tre ne se ase a e no so na dan fo sa ne ko na ye fe okay abusia for mama Semen Seba Clinic penny for kwa na won kasa Dr. J wona de bo bura hansu Dr. J yankwe wada woro we da say dance ndie kamyas de bia foforoba mo Sunday ya mayo ba ko ohun de onye so on fan Sunday enti o pound so February ko America oba 8 May 2 weeks pe na 22nd May no ayo o say we chi 2 years o book over 20,000 na baby wa kono 200 million o so we chi be 10 clinics okrum hanom akuma could different places wa ko you can't go chairman na ene won say within 2 weeks we hu no wa twi nipa obu akwa boda so mra Semen Seba na hwem say ene won say video because ka say ya honhom na no na wa dinsifo ni abo say o peso hu ase de ha no ba ni nyine mu no ye ho na bewie say yenya mo abe kra ne be me ka say be ma odifo atwas but also no we dey physical you 200 with in no de man no edi of and bia dance ye froba enti ye koso kanfo e matiefo eni ahwefo hu say Semen ze ho na ayarsa no wo enti se wachinchin oto nura boka bra na no riba was me koy lab ye kan say muso mo ka ba me hu fidi na mo de na papa enti ene ho na koy ba bia last month we fi Canada buy oba no waka so fi abrochi na bo na ye ne test ahodo results e buy no sa na Canada no the same results was mu fidi na me say so on the crefree buy enti bia from America lab machines $15,000 of course enye easy also results are e dem am Canada na me so nya han say mo nyem bia standard mo e je busa fo nya agro na yedi oba e betu e bo asan hweme hu ade cry ye o enne me dance no obo kwa na mo do second no ma de cry ye o ni asenura mama ba ye de ye be ye lab confirmation se scanner ye twa se moja adwonso aye fa nya hwede ekoso ye wi a afia mo hu de ekoso na afia ma odura be boa e dura hweme hu se e kam be jiwa ma ho ato e de ne se ye sama counseling hwa ni hia me pa because ye ngofo no ma ne dia nse onum duro no ba lifestyle e di die ni ma o ye ne ma yin content na no ma wo ba ko free adwin ba adwin kese pa okroma o ba ma chia sabia kese company de ko ha me hwe mbat omuntu fu se menu we ba me yare no so me guso me battle be nei ya che ne se oni onyawe ahode ne ba ma de bi se o so do ba no clinic konko bi a campaign twan so konko ho enti ahwefo onye se ye ka bebre de mo ye pese hu de ye koso na rante me nka bi kakran fa diabetes bi ka ne ngakofo de ba e kamye sa se enkrofo treat the science a o mu hu ba nya yare ne pa no mo sa be say Semen sa fatu won say sisiare na de boy hono ma ye be hwe mohu e kwan fa so ba ye de ye koso Dr. J wadaruma mentwa wano saade amoye de ehia me papa diabetes a hwe nipa bebre ya diabetes petrol no prostate pa because ya de ni bi no nyina wo say of course enti ebinim a wonim no no the prostate dro na ma diabetes that's right so the diabetes that's right sanity eh how do you fa eti mo sasia differentiate niam na mi no me pepa na fe me de mu hu me se ma ba ho no mo a na ayadidie no ho adesua no sanity right be mo kama ya print out to fire be de amon na hishima chain du kweda ho adeni be ho a wudi a uti be pai of course ya be fo bia na ma be uti ni mo sanity o masa sanity eti diabetes ni ade ne henipo bia obi so no 5 years 10 years still na no kwada check obi the machine error ntwi with the visa etwema bro so sichia dokro na machine sent me with the biem yeah oh yeah yes bro so machine bro so fi error sanity too many to come sa eti esenka 3.4 5.8 na kota check 3 machine ntwi with ano ayedin enti uba semenza ofa ye tuebu ase hu say one account liver because the sugar no cost from my liver nyemre e cost for accounting watin kan nyina wu debu ade twa no kra hu
woman ba kon se ne operation ne kan so nya sugar di twa na attraction no so sugar no nim da go en na no bi gusu na ehye na wo ade twa na wo ekro beda ho ndwin na de ba se ba amputation ye twa to twene edipa pina na ye twa mo na to twena ansa ne hu so diabetes na too late nti ye be se yakache so obia entwentwa nas num nro sa ne nanda bi brane nya confirmation ye hu baby ade fiba de kwan so bo no na sa kwanya kidney problem and the kidney ho asem yakache ye kan sorry diabetes bana kidney ko kan over enya senketwa problem obi so na kan ni retinopathy na ni na say wanya so ay kusu no because of sugar na ekwan ni so no obi so tuminya stroke enti ebusafo enkonum no sa Johnson na e bantem be say jai anase me sorti ma ye hwese insulin na ye adwuma sa nya adwuma tia se nchi sena wudi di adwane si yamfa ye hwe ni nyina ma o ni enche de ye sa ye ma glucose no nkosro sana se mense ye adwuma enti o ma so be gino kon diabetes na Johnson na ma na say de ohunu da bi ye pese ye mad no fi ho na hotom enti de ha wo bia busafo nye we nko a fe na machine friend 0240 61 61 60 60 61 61 0240 61 60 61 yo kumasi fia sokore mampon ubenya ka Tech Junction abo ubenya ka Dr. Mensa de bia ye adwuma memenda kwesa de ho nza na pon donko weekends no bada days near 5 o'clock inti say typhoid stroke hepatitis B cancer de how be the brass Mensa eba pressure be hini na mo kama awo be hini na ma only problem over ema what take care no more motra academy school no catch the meter na driver say wo call Ura Bank sa Ura Bank Roma for no so ha obesi un kwanta ba bia na set you no na wanantia ko en fact bia onira ben papa sa wona medwa na asko apon hidi siri foforo anim ho a Sanity. Meda wase pa mesremo adidie ne nom no de kokohwe ade bi wo ha wonom ene na akofa diabetes abrewo na yakacho said asade we ja no sanity so se bia ape How you from against you na we jai na ho ato kama ya die ni de enom no ene kofa ya de ba na die ni de enom so enso time ko ya de of course simple calculation simple okay Dr. Gan so ha sima kakra ka manfa Dr. Gan na ono so onke ene kan kese dabi emse last week abranti so office nyane ba oso de wa de ebrel oba emse April na onnom omfe etramo osi ansana bo ne ho kan ibe hia no adwo afa tramo anya sa sisi edu agem nti ontumi no fa ana oba no sisi hade na oye no ontumi ne internet oni ni ijai enu hu nti wosu agya no obi kire no edro yesi ahye no vortic mu yabu nu ehi ni abi ni adi ama no ofa de kan na no an be ma na ukojo ye as of adana nwumre na ye ba last week Thursday ye din kom osi 3 good years na ne be mam sore da 3 good years o ama oba na kura ni osisi ne nhira kanyam so ofa efia na ade chem chezo ko Moses sunyane kotobi efia da me friend Dr. Moses sunyane another tough clinic part pharmacy shop ye di bia ko go na si onkotobi of auto ba kupu na ade chia of me friend Dr. ensema o ka of phone so no of also one ne yire enyina e ba ofa wabo ka wabo e wo sa na be man yi hu no emu oduro emu nyoma wanoma ni nyina be man ntumi ansore no no nim se no an no be man adwuma be ye wiase ya na aye no ofa okoto aduro no one bottle on just 2 days the Siemens Vital Herbal Mixture the tumi no ofa again no the tumi no size driver be say o sukra ne ba na damfo okay osmaster mabre na said we said mo sia kan ho asem nom na se me be ma anya dwuma men ka taxi bio of asem o kan ya no we say so friend with already obobi to be friend no ka ti adure mo ya sure adure se me kotona nipa na sa friend wa ram ka say de mo kan mo si han mani e fa de na mo mechi bi e fa na ka ukodum ya zene Dr. Gani ni o kan ya nu ntije oba be se mrante hene mo dragan no eye pa wo na say wo num bia na wo se da bi mi kunu na no mo ye
na yɛda na hu sɛ yɛno waasere saa adwuma yɛdi no fa ɛma no a ɛma ne kɔda ase saa ebia na ne no obi tie na onim aduro na aduro ni di Siemens Vital Herbal Mixture agya akrachifo ya manyo me twa screen nti o mehu edi ne Siemens Vital Herbal Mixture na hotedini agan no wada ma wa na agya wa kofa bai wa na agan na nye so yɛ enye easy sa ofanye easy se troka ho so nti ebia na obisa sɛ de na ɛyɛ bema wa yɛ omrem ɛyɛ mmerɛ ompem sɛ de ne yɛ ka no obo no so odi dwuma na bema na dwodwo anase sɛ bi ne hu sane ne ntem afi obi a ne sisiye ne ya ne to ase twetwe no anase kokotra ne so ofanye mema nko ana enom ɛma so nom oba wo ni atenka sɛ na me kana sisiye ne to ase yɛ twetwe opra wa de ase kwa ofa oba bi oso wa wo memu nsia atenka de atenka onum ofa ɛse yɛ pede bi ne yɛ de record ne yɛ de ba ne yɛ boma amanse hu ne Siemens Vital ɛyɛ no for share kanya me sɛ adwuma ne bra ebo ntino ato apete Ghana ha ba bia ene ya bi ko pando ene ya pando for free voter region voter o de o mo free ya che na pando ne ne o mo from masa eduro no se de busi ye ma fa bia ma asebisi obi anum bia o se mo mre bi nton se on ofa obi anum bia o se mo mre bi nton se ba bi won ma ye nim se hokra na eduro no bi ho obi ne di ho adanse me koto ye mo ho din da esu eduro ho asa wo se edi bi ko se ba akofo koto a na odi ho adanse a de obenu bi edi ho adanse enti ofa se de ye kan e bia na o pedro ni bi for number 0240 61 61 ofa se ofre a baby biara wo bi e be chiro baby abekoto se na me kan no dwuma aduro ni di ne doso enti na bia na ne wo de no o ma ye hu de enti a wo hi a ne a chiro se de obesi anom no na anko obi wona na nya ne bema na ha no na bia akɔkyere ne wankyere ne anwa hwɛ ada ne bema nso akɔka no eti wo frɛ ya dwumadi enti abese odi no ye be kyerɛ sɛ obesi afa na ebe boa wa unya asɛm yi ofa thank you abusiafo ɛno ano 0240 6 obetimi de atu tim 61 60 no man nso de yɛ de ka 61 0240 61 60 61 asɛm bi apɛsɛ obi sɛ bia de opɛsɛ ohunu bia adanse bi apɛsɛ odi bia over to you. Thank you very much, Master. That's fine. Yeah, I was for Mama Yansan Toa and Commando so cookery. Ten pa. Yeah, Toa and Commando son 10 pa. Mama Bema was in Chile, modern awabo, afa Jumedian home. Na Mama Yinti and Komoya, Ebasi CA. Sumpana 3.1. Medikai madae ono aneka ena mediko akane baabi ana wo ye adwuma no ɛhɔ no mo nso ɛma wo mu frɛ na wo kan so obɛbɔ medua no nti ɛno achi no mesai de mia medeto menua ɔhene nanim ɛma ɛne menua kuma baako ɛne me wɔfa baako ɔno kora sisi wɔ ha mene ne bae ɛkɔ nanane hɔ ɛwɔ n'adwumam ɛne no kɔkɔ kasae sɛ bianka obenya no hu no tua sika de amame ana bai wayɛ na adwen si tua na ontua okay enti na ade aba engineer hɔ nyɛ sa ipacho ayi ma o sister bi sɛ ɔde asɛm bi call radio wɔ ɔfomai na ɔmo sɛ me yanka na haya ma no sɛ da bi me de ko engineer na nkasa hɔ engineer na ne ho engineer na ne mrante ahina asɛm ho engineer no osima mma fa ko engineer no nkasa hɔ asɛm bia ni hɔ titia okay abedu engineer na so enti de di ka no mo no nisa ne a bema owusu kantankranka executive producer de waya fa ho mo ma yetie nkomo a enam computer isu na wadaroma eye oba bema se freno afre obeye computer wa beta se ma woka no okay na samo computer na mistake so fu bia o kacha bro bi so e be fu na no me de nkonti ba call no so say so fu bie pro no kwasea wo se ya na eye be fu wa bodam bie pro no o adimi ame pro so me say mo munya botre why nyame mfom so
honhom na anka no kore honhom na anka no kore we computer na mistake to abi nti mama yenhwe sa yen san kan ye dia kan me ka tire wusu se o mo no tofa nia papa naka di ka no so you tumfo abrafo hina omi hunu ede no so aka fa asiri a da yi ka ho ofa me mane ya we se eda de asem sei na baba beto emnante na ebo afrikete che woto odi kan yanim na sebi nchia ya so ntia asem penfo se wuti wudi a na wati nkwanso de ntia asem no a papa yi kan ana kompe no awode ma no asem be no kafa ho manu si ya na chesa tem didi etoa so didi papa ya atem chese ana mga so didi wo atem bet wan fani die so amame wan fani die amade ame no wakaseti ame se wo si yesre unkodwa so ani ayasre yeah na atem didi o status udi papa atem de ko wiye ya ne se de papa ipi bia won fanko nti asem na mebisa no chese manu na nsikra na chese atem didi no edidi so na baby papa yi ofususu se wode kwa ebeboa no bia no fanko nti mi bie ma no aka se ene baby a kwa ofususu se beboa no ena wode aba ha se na chese wakati ko no ene ade nti em se kaso ne me kasa ekra be 12 seconds pe na atifo fanche em se enye no atifo fanche se voice no na mrepam no be voice nti no over di susu ade body hono fire no yo omono da unsia ayo kata choy badasi na yada sata me kasa no na TV phone mai ti ebeda ya refon so ase na enoma bi koso ade bia me kasa ase mu se kata chow o hwe ye na nan sa na meka no the way we see ahye ne hu so dru ba bi ne se wo se wo ya abrafo hene a na se woni masante amane a kwan bi so wan we ya wo be bitu because the nimu no e fa ho no kata chow papa yi anana nan sa no kan eye ne ho fa wo because me minim nana bia nana baby obodi ni free ye no misroma papa ya odasui baby ani din na ode ko bataye nam so ama papa yi agi efikasie mu edi ye no ya wode abu ye papa ya na eda ye ote yi misroma papa yi sa na mekan mo se friends kwa nana kufiaje seidini sa na te de aje AGY okay aje misro na wonu mu nyina ekoso a katacho tamane e wo fie no amekai se kwase bi kogina sebe mpredwasa forest ya wo bu nua tom ye kwache na sebe odification din ene ye san kwase ade no ya kasa asem wei e wasante mamu ase bebia ya na nkosu agu mpanifo se eden ye ntoto bo nko na me duabo a wo so obebo papa yi me mentiase o me wiase tie se sebe ese akokwa akoso akola kru akora na edai ansu akokwa mu na esa edai esesu papa ti the baby enhyehyɛ ya wo de kɔ ya wo hu ya wo bo odin asebe ene sa no manampa wo so na wo te kromu ana so sebe o wo ya ho akora obi betimi de obi din se mpa jo me papa ne mnante hene woni mnante hene se mnante hene di ne woni kata shaw eduruma bi anya nipa bi mfom so na no so ka nipa brabo ho because yes wo pa ma akokɔ bɔne no na akokɔ pa di akire eti edin bi wo ho a ukɔbɔ wo ba bi a nipa beda na de na ma but ni nyina ne se wo tie sompa FM na tie sompa TV a ya mo hu se ne sebe mo ani na ho e wo kwan bi so eya me da se papa yi e wo beta wo sin ne wo fa se so ne papa nwa bi e ye ohene na okokɔ bu saaye na so de ose ye oyo se fa number ne ma me number fresh sebe one ne sebe efikasiam ohene bi sa na beka bi ko me bo sa din na me kura manu ye me dunti meka se efikasiam ne sebe mpredua se wo freye ne obo dis na wadaro ma se yo se da bi ne wo no ankasa no sebe na mpanifo se sebe
o maame ni afuo na so wafu a ekom beba afa de wona wudwane se me pacho menye saa o na se papa ekwan bi so no wabiti no hwe sika yi se wase no na me maame nka saa asem wi wo mu kwaji ade se matoka afiri obi ho na matue bi iti aka bi no kata chaw se eka no enya ka anko ade a wakoto no se wuntua nwie ya ye fa ensa nka mu enya ma ya wode a papa yi di sika ba no status otutu ka no according to ye nana yi elder otutu ka sika no akora koi so onyi sika na me faka se on faka ba sata no otutu to de ma wona nyeye anase no otutu ye kora na ne won abona dwemu pese wo obesisi okay na sabi asante mamu ha wo frantoma na wo hye ho sei na se wo di yese ya ene wo kromfo ye beka ne sa akira wo aya me desa recording so pa ne nsem o kan no nya se bi akosha baabi oba enne ye bebo akire no emom se wo tie ye ne a sa sika no ene babia efficacy mu a wodi aye ne ho se wodi se sabi asante man no wonye very careful na asante man ye sabi baabi a ye toto ebuoko ohwe na sa no man na wodi aye ne ho na ye sa fra wa katacha wasa gira odidi papa ya tem na sabi producer e na ekoso yi e wo man mu a anaga na man na kumase ye basre wen gwase ma wudi na deda yo picture hwedere wo sha so ho fa kasante de wo ye se hu na ke koto na na wada ma me fa ko hwe wo do aye me da se omo ana badwafo ma daroma mama ye nkone ntentem kakra na me ahoma ma wana wonim otumfo abrafo hin se ni mfuni ne beto so no a wo so hia me pa no kwa busu me no ya adwen me no ya adwen pa kata chobe ma ya da se ye boni tawidie na ye kase papa yi sabin producer woni ni huni amuni die no enye se wodwale atutuntuma ego ho so nko na friends amuni die wo ye panyin woni mu onyam na gidie asem ana papa ye elder waye gidie ma ekura ko ka se asofo mpo nyame fie ye bowura ke nim se ogie ni amane ye wo no ho ne ekosum fidi akoye ekura gidie masofo kura ka eska wo shansem ai amanfo mutie ye yahwefo ne tiefo ne gidie yatwam enye obi ani won kase oni padua ko koje di ama oni padua do akonsohwem gidie papa nya ye awo nim se wode ka we brewa within 2 weeks and 1 week within this ka bren wo gi ka no wo nya ho fa so tutu de ko ka no tutu pass de atonwa sika wo mu se siwo a wo ton de ko de tinin ko tomato be 100 million pass as in that as you know so asisi sema e ko so go wiase no na ka da bia me ka ma asem se nyakopon ye wodom na wo ye bukata sa ko duro 30 40 years ya wo de si wa every 45 50 years de ka wa bra bori nyina ye ne kodie kanyi kontompo biu na so ba ne sei and 50 years was start kontompo damrama asisisem anya wudi sem woni tirim na ka papa panyina nyame adom wonya ni wonyam wo sa bata akunya kase ho and it's not established. Then say what the more front. San waka. I don't confirm. Me dem atana tade num po na. Which message here no sir. O go bit message. Entoma na uni enta. No basana na me da se. Entoma na uni. Anya fe. Ba bia woduro no. Eni kwa se wo ma azan. Eba wa brabo mi ko bibia betimi asi. Ebi kwa no ka se obezan obi ne wontima anya nkwa bio. Ne wawu. Ne wa brabo no wo de ko hene abrabo obo ne wiase wo de ko hene mesire mpanimfo a ye nyina ebetu nkurafo ama brabo na nyina no ye mum ne ye yi bukata de a ene nkura no so o de o magimo ti mesire mpanimfo no mumma ye nyina no ye nya adwene ba ko na mo ye mama ebo a kala chomba chome da sina asem se wutie na wo hwa ya na ama wase kola fem hu ba bi enne ya sante mem hasenum titiri no said de niema esiko ketecha wo hwe kane na nananom de yamamre ne yamane ahemfo na kane no kurampo no na ye se court ne ayi maye no na ye hemfo no na siesi asem se bi obi bu obi faso anase obi ye obi kwase ebuo se ya wo mu na ya na esiesie na afa ye no ane se na amen die na si se cheduma se ejamase amatumpo na ne
himfunum binum nene wo mo ebu o mo manfo efa so kedacho be ma papa ya woda ye friend sen kasafonyi soi nana Kofi Agye wo hwe na ho siesie na obi ani ho a obaji wachinye se bia o kase wo kita se di bre no wo fikese mu a wonjindie ene binum de wonum hinie kakra na se wo mudi bia kakra na wo mo wo no di bu wo manfo na impersonation said the broni beka no wode wo ho toto obi ho se bia me yasemesi wa bla wonnya sa nipa no eye criminal offense ena bia mu so krampo no me chef kese mu a wode na wo minim sa wo ye hine wo ho mpa na se yakọ phone no so a wo di bra wo ho krampo na eno ye kirasem na so kra no ka me hu ye no ese bi tafre na ni nso ade krampo na nya wo koba atanya mo hane foforo ya na medi na chie ni suo ena wo betwa ho frede e de ahia no na wani entra wani nton enkofa fikese mu ho niema bi matabata ho enfa mo ho safo hene enfa nkoyi obi bukata na wo wia ya sabe fro na niema we kwaso ntine ye hemfo no yesere mo mani mu onyam mani mu odu ya fele mo ya ba mo nche krampo ani ya kotoko ntonte no mo mani die ni obuo na ye wo ma mo no reflect ewa ma bro boni musuban ya muso mo da na di wa abontinim wo bi adwuma de ye nsa na wadwuma wo ya no na me kan si so bia mu se sa de we se no ye tutu aka ho bia ma ne kro no bokra dodo na na ekoso wo bi kwa wia wo bi ka bibi no akoton de ama because wonim sa ha se no ye bibi se wa ha se no ye se wo bi adwuma bi wo so a na me fi se blast se panyimfo no wo mu do o mani behwem no ma hu se bia de we na eye course of bia still ana se robbing bebreba eye course because nipa no kofa ana se okotu obi ka bibi ene wonya baabi nkonkoto no a menya sure se nka sa de kro no ketenkete no ebe koso na medema no se no ma me ade pasafo a owo kronom Church of Christ o hwe yesisi ana o se wo chia wo no abadwafo page me me abadwafo agene so pa mama yenko akasafidie no ai telephone no so we de mesramo enye asemna nkasa mfoni yi to so no se woni mutumfo abrafo hena me pese mo identify no se ono a ana anya wono a me de no na mpese mi huna sana achi mi wo remarks dia ma ye de di ka akora no fi se wo se otumfo menti a hene frɛ no no wode otumfo abrafo hene di frɛ no no wo se wonye otumfo abrafo hene be sa e na wo ka se apaye pacho woni ya de wonim otumfo abrafo hene na woni mfoni na da so mpacho kanokore wo Israel Nyankopon anim se ono a ana se nye wono a ti na ye hwede be ye hello yeah you want to what does it say here what the TV no so say here correct say otumfo abrafo hene no a na waka se nye wono aso a na ehunu ba bia insan be frɛ yo hello office yo hello yeah uni motumfo abrafo hene good evening uni motumfo abrafo hene motumfo abrafo hene no enye onu nie o ye me sister krakru ye friend ba fo wo so fie yo otumfo abrafo hene ye friend nana ba fo wo so fie ma me ko ne sister kru no na enye ono na oda so yi okay no one am pesi me hunu meje be say 3 colors o si anyina dance for ba no na ba sen hello na enye ono no da so hello okay hello 3.1 hello yeah hello yeah wani me pa chori pa no da so ho uti amitiao me tayo me chema oye bantma tunto hine bantma hine kunti hine tunto hine no kuntu hine o pa o me number ni china frame na me ko chiro me chira yo fa number ma e me number abeda phone so nti twane yem fa why me number no ma dia frɛ wo no ye fa number no ye pese wo bebo di wo number wo ana me bobo 0244 yo 0244 yo na ba antuma hene kuntu hene yo obi pese o kasa na efa homa wo so hello
Hello. Evening, Benjamin. You're Baton Wani. And I know I was going to contact you. Hey, that's a breath to say. Well, you two need my for bank to my name. Kuntuhene. Aye. Yo, onye otumfo abrafo hene. That's it pa. Okay. Yo, mama, yeah, so hello. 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 Good evening. Hello. Yeah, good evening. Five. Bacho, ubasa wakasi bibi. Bacho papai. Wanya utu for abrafo. Wanya bantima kuntiri abrafo hine. Asem hine. Adva vise tuntu hine. Vise kuntiri abrafo hine. Thank you very much. Ede wanya utu for abrafo hine. No one here. And that's all. You last caller. Hello. Evening. Hello. Good evening. Mbacho boko there. Yura boko wadaroma. Ngamme de me yes. Mbacho wadaroma me say from obe me so menhia ho. Wadaroma ye ba for bantuma hene tuntu hene say ba for bantuma hene de chia otumfo a. Ono no yi ne ho niema ni nyina na ono na agikuta owia osan ede ne ho niema ni nyina ahye no. Nti owia ono tutuo na nana dade so abane anantahene so de etuo no nso no ato ebi edi na chi bia pam ba na bantima hene bia fridum amana kwotena se ndi na bantima hene ba for bantima hene ne tuntu ehne onye otumfo abrafo. Thank you very much, Madam Ase. Yeah, we. Yeah, Petiano. Elder. We are elder ma Pentecost sorry. Me say all kind of we Israel Yakupani. Na nai o ka tse say we bantima tuntu hene. Na bantima tuntu ana say was we otumfo abrafo hene. Repeat it. Me pacho o si oyo otumfo abrafo hene. Inti ena me call na mi nti ahene ho kobo na mane inti mi bo na mane na ena wo kan se abrafo hene entumi nye saade no na wonye otumfo abrafo hene inti wo frɛ no bo otumfo abrafo hene din ena wo se na nyo menye wo no menye otumfo abrafo hene inti na mi nti ahene nim ena me kokko hunu se wonye otumfo abrafo hene. Correct for 3 points. Nilamase. So no cross another dimension and so a special issue otum for abrafo hene kra no obetimi asiu papa e wo court of justice bia da mase papa yenyi apa wananto na etore bia niema bia ye beye program no ho no na ye mfanto abonten enti at appropriate time no CIA ewo fitiem that's it. Sompana 3.1 yo abusa for mama yentoa dwumadie no so na yentoa so yi no na enura oba bi betena ha aka nasem one nikuna one na gya aware ya ache oba no ebetena ha aka nasem se be ma no one no wo baba ku na one gya aware na oh it's okay 3.1 omo gya aware na be ma no onhwe ne ba number 2 ne maame ankobesusu mu kakra ofre ne maame sese o mane obai mane banya bidia obebo no dua enti sabe anya ado a watua no to atua na no wale asebe breye eno efre be ma no so o ma obai charges be 6-7 bia na no o she pa e be stealing charges e be ye we na saha no wo yese sabe anya ado na aduane kora aburuni asiri ano ya wate ano so de man ba no wo se sabidi sen bebre enura be ma na ma ha enne waba oba no so wa ha
oba no or the snap sara ene kusua sante kusua no mienu wode aba se be mai o ka sem bia enya no kure de gu no ho fia wode beje no se de odifo bi ka kire me no so ya me de beje odifo pa na waso ya me de beje wo mrante hene so odifo nyame difo san me bodua mfa ho enti oba na transe be ma na transe na ansa na no moma power specialist ba hospital woni anim Dr. Kosu Adre ya babesi okon apremu ano abiduro mu ya asanto ano no one ode abiduro sa hepatitis B makwasi buru ni fra America bonte be bo na ba so Dubai badwa srada abonte kase so abrofo be buru mpemaduasa ene hia ho no mo na ye bo na ba so kame ese wiase amaya kase ni nyina Canada, US, UK, Germany, Australia me kaipa se samia me ni nyina me amensem nipa 43 e da besimi so ma me de won amano ma se on sa wan yare mi no pende free mu mi no na free mu so kan no kra kire me se ona tena ho ma brabo ni nyina sei nti edin yese by miracle anya chese nyankopon bem abusuafo the American se will be called power specialist about hospital I will fi yi ase so ko sana ho yade a wonyira akwai kra wonyira akwai kra nti abusuafo moma yemna senye hapa de yade agege na che yade biara ya atena wo so ache wo de akina waboka wanantia yade ni bi wo ho no ma de wawura bosom so e de wakọ babia ntse wukọ yagu de wo yade no ho antentam se de ode abetum ne se kidney problem henia ulcer ene nyarwa akani nyina wo kase mu abupen abra na wo chechire maw wo ba hurisa wo ye football akwa be san ball biu na se de wato na yirimpa ne se kompo yade wanya na dro tatahwe se obi so oboa fa wode hie bi akompa ye no bra free of charge obetua na kase kakura aka ho free na wo mena dro before and after I betwa wo TV e betwa wo phone aba TV so na ode dro ma so be san twa phone na ye hunu say yes edro ho na dupa wo ho fe yase Lake Road fe yase na ma kire we woni Jasbo filling station di hwe ni mudu fe yase a kache meter na da ba bia sa wo ko power specialist ba hospital na da wo se me ko power ba bia ma me ye bibidro no enkran so kwabenya pokuyase ACP main road honom ho and the takra so Energy Estate woni Energy MB primary school no na edi enhwe anim ho na dro hebaten na de me se wonya no kwai kora mame yemfa nam tum fe twafufu ni because do na no hye onuma do na wunsuro yade bia best immune system booster adua ya mala na ya malaria do tatahwe pa cough care etimi wa bia na adua ya heba tonic no etimi ma wutimi ba bidi wonum da toso ma wutimi ba bidi jirika jiri de ya mema do hwe bia cha kwai na ebeboa oni nyina wo clinic ho wo mea hodo so wo friend number ye be che ba bia benya do no bi 0244 544422 0244 544422 wose ma mete bro no we su okumase ya ehne ene bem ya menya do no bi ana WhatsApp ne 0555 7978 0555 7978 abusanfo mama yenko asem no so oba ye mo akwa babiu ya eja eno a obeka wase bebi a ukoduru ye no wakai foforo bi anase ebi wo ho no ma wakai ye anya no kropeso be yifiri mu na wonya statement no full na yehunu kwan ye be fa so wadaroma eno ade no na wusi so na se wusi no ade no so a na se na wo ka no mayeti fi sai obi wo ha enne na wasi mu obeti bi bacho meda abedwafo nyina ene etiefo nyina nso ase semama me akonyan me bacho enra
ɛyɛ Kwaku Frimpong a ɔte ha yi ɛno a o make statement bi say sika na mimi twitwi mu no ɛyɛ sɔfo ana ɔkɔ ne ho ana sɔfo ne si mimi twitwi ne sikam ɔsan so ka say ni sister na wa free mu no ɔde nneɛma bi breme ana obi prae Bacho bema ne sa ka say ni sister a wa free mu ɛde nneɛma bi breme ana ni sister no ebe prae me pacho ni nyina enye no kre nti semetimi akle ho ne so a okay wa akle se enye no kre wo kwa du be na abebo be maye bo no tofa en kana tintin se no ade no kwa du be na abebo no me pacho me de be me eba ha say osema fa no 15 million ana eba nso a me ne no enyin sai no akra no free da obeyi ni free hospital ekosi da onya 40 days ni nyina ebesi enei bema no ewansi di kra emaye me pa cho charge am de buy eno no okay but aka 13 days na me ba no enya 2 years se me ye de me ba ne begina bema no entimi nche se yakra we ana one me wo ye enra bibi farmer sum se wo se bema no se akwara no nya ne ba na me pa cho enra bema no se akra no enye ne ba na obepese ebe DNA test okay another say open so sa me pa cho me pene so oba ka so pene so se ebe DNA na che se kana sichi wom yo kusua ne snap out de ba yi no what should I say me pa cho kusua yi ene snap ya mde abetua kontompo sem bia Kwaku Frimpong ebetwa ato me so entiram de kosuayin ene snappy aba sem di besai me ho yo sa ne ye no antroso nyama no ye body sa ye ho ebia wonu ukunote ebia wonu ukunote na ukunu se wafiri machi se oba ne pa obebo antroso nyama edin abodua de asana ho yo ahwefo kosua ne snap no ene da wona sante kosua mienu ene snap srara akoto abako obetimi aboasa ho se me ka ibo smas me se me mfiri mi kuna chire me pa chwan nti obosa ne ho sa na wie ya ne se ni pa kura me mfiri mi kuna chire ono oka se me ma firi mi kuna chi no e de se ma wade enso ensuo no hwe ne mame that's all sa ne ye no nti ene de sa ne de umodua wodi ensuo na sa ho sa ne tie ja oni ya peso ba ka se me kura no me modua me nense me nkantam se ma fa wachi na se wompa jama wade that's all okay ene de bema Kwaku Frimpong waba me so nya de kan wadwum no so de asembe ba no yeah on been was what to be asem na afifi akope no okay mama me ko computer so na me nidwa kakra na membra Obakus, wouldn't miss our bra panyin in a yasime, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by a set. Confanco, assemble mo, bibi power. Me de sebi nuabe manoni makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa, e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can't say me. Listen na dia we dia ya some ketu e. And na tiefo, obi entie dia me kan yi. Ba ma duru bibia, e sa o ye ho duru. Dia ma ni dia ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Adrobi was semence about shop asokoromampon your friend semence vital heba mesa nisu ho ne topa yeso ho na sadre mema nyina fra na gan a mema dre fra na gan no eni hammo wodi yan sa wo no wo pa mema dre fra na gan bi ata ebi was asokoromampon semence about shop ene mia eto abibidro ni abrofo dodo no a sa wo pa dodo atu a koda ni farmer Colinac Misty Apidank presa number 0240616061 mema dre fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Aji!
Mafuya meya. You say hepatitis. Me to ase. Me sirimu. Asa why you be na ekiki me. Emuya meya. Sciatica. Any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosia Dia ya betrete. Sciatica. Entini. Any bone fracture. Nompemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize was sa area ropa. Yare ba konso ne saya omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumemu yare horo, typhoid, awo, dunso mu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wode mu nduro na nanam no akam. Accra or Kwabenya ACP Road. Was sick power bus stop wo ho a. Kumase or for yase. Woni Josbro filling station de hwe nemu. And atakra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obi a wo bia amfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fi ankasa. Odofo me mawakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etia kwa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhom nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic a wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhom mu ene obi de yade ato abrabo so amesembra Abe Herbal Clinic Okay, ebusia for Abe Herbal Clinic na mote ne nka no ba ba si akofa sickle cells eduro di aba me mo sa eduro no ho dawuro da sa yade me mo ho dawuro da ekum nipa ewa brochi member bia eka broni eka bibini na enso abrofu ya work all mechanisms omunya ho aduro omo aye biara ho aduro no apie ewo Abe Herbal Clinic. Wonderful. Say obey me so na person dey wait to so no dey wait to so ma ti why do baby a oba no pa no waka tell say saya house for meet for the cancer say saya say yeah okay osa yade ayi ni die ni mu agoro na maame ni nuro ni bi e de be stew na ma wo e de bi nkatekwan e de bi nuane ahodo bi koko good bi o ha abanum koko bi uben ye stew anom tese akwada bwadwon so kete so acha wontimi ntwa no yes important ayi bi wo nipa dwon so twa no ye mra odwon so awunhunu wo de bo no yere yiram obadwon so wote na aduane so koro obadwon so manafo bi wo se ne odwon so yete na aduane so koro no wote na ni woda hukum no adwon so onu atin because so wanyon so de be ko so ate aduane so sa ya de che so de aduane yete so no mo bani didi abuja for ye kind of say enemu yade bia tete kuro nkuda pa 1911 kuro ye say ye diabetes kuro ye bobo nam so de wo de kwa obaye ho adwuma ma e kuro na one time ebe yo nwa sickle cells edro no ubenum no 5 days pe hooray ona akora tano so apatrapa jansen wo bia so da kase minusie no Roman any presby kwante da ho no a sa ahode wo mkura ade ambeka cho se faka fafom usande si insure mu ho na wo froso ho a otra hotel kase no a immediate right abrosa paint ni yellow no eno ane Abe ho wudun kwanta so aka bia pai Abe mate bia nim ho da bia nim ho wo kwa apatrapa kurum new site ho a wo se ubesi wa Abe Herbal Clinic obi abechiro passenger otimu kura abechiro number ne 0243 345392 0243 3453
92 and 0506 46 0208 0506 46 0208. Mama friend boy mo akwaba. Ati say na me adom me ho ye. Yo. Wada Roma oba na kasa o se akoda one na wo no se ye de ne begina ha unhunu sa akoda ne ni wanya mfie mienu betu unhunu sa akoda ne na campus wo unhunu school kura akoda wo ko se se bebre wada Roma eno a wutie oba na asem ene so watie ne tofa bo no ene wa baby a charge sa di gu oba su bibi wo ha pese osesa no if se kosua ne ensana abemu no bia abo brim kakra nti wo pese wo sesa bibi wo mu ana se bia fe kura de waka bibi a pese odi shima na wugina de wugina wada Roma badwafo ne atiefo ne ahwefo tie wo yo ofa me da no abadwafo ase asem ni nyina ni te enra me kasa bebre na edin kan mete se o ka se me se obi na ka obi se enya me ba enti obebodi asan ni ti men kansa correct men kansa me na me se eniema na ekọ ne nsem ekọ ne nti no me pese ye be di ni men kansa obi se ana se me de adwaman bi ato ne so men kansa kwaku ofa wada Roma eva cho mitiru ya nya nkwada na yetifia ha mitipa immediately bibi wanu aka kire oba se akwada wawo no no yebekwa kwa ediene no waka kire oba se wayi dwamanfo whether you like it or not sebe nyesa wo gina dipanim sebere wanu se wo ye kwase ya na kire se wa se ne kwase o ensem bibiri ho a wo ka enwanya kosi kwase ase nti kwaku wada Roma se pie wa no se obey DNA dia na chese wonye woba ne ni sa woji oba ne di se wono nkoa na ne wo hobra wonyi se ye no a ene ka kire se you've accepted the baby waje na tom onko ye DNA bia sa wo so obey DNA dia ene obey chonsem ne se bebre me kasaba yo de tieni ase ebiem me de krono ato ne so no kre men twensan nti se wo se me de krono ato ne so na nte saa obetimi abodua no se onfa me takuda abra wa musami ana se enyame na me de ma no a wo wi a wo mechia obetimi abodua kwaku ofa o ma me wo kra no o ka so obebodua so onfa ma me takuda obewu o dabi mesraw ebiem ofa kwaku wo de empre why mesrawa empre wo hukura kwaku na ye wabotre ma wate good oh there don't worry nye bias da okay because what we won ka senti ame me no mpre bibia da ye kan no be ma bia me meti hui omono ti hui owusu ti hui sofo ti hui say yes ne yiri modua se won fa ne takuda oba ne bodua obewu okay no say no kuri okay so no the nation and wo be ma no kura so yes bodua se wo yiri so won fa ne takuda kura you can also die enti kwaku bacha ofa de enti oba no se wa fa me 5 million wa fa me sika bu mu so bi bete sane ne ye kan na se bia ene kura de me kura nka me mo oba e modua me de hie no no a me ya busu apanya me ma me de hie no mu sa dua ne da so on fa ni kunu teku kwanse kura na iska e be dai no ba on fa ni kunu teku enti kwaku charges our boy say 15 million bi ya woni wo sister call sofo bi ho a kramoni enya no kra enya no nti no omko ho omko ye dai asam ni de nti omko ho ne se owo ye na chiri no na ne kon ye ne ya nti o frɛ me ɛna me call ye na pharmacy shop bi o mo ho ɛna me call to no man tim call to no man no na still na enko
ɛna me maame yɛ sɛ me sister na me di n'akyi no ɛkɔ kramuni bi hɔ nti wo busa me sɛ obetimi de na kɔ na wakɔhwɛ na die nti a ɔmo kɔ hɔ no Oba papa ɛdeɛ na de mo kɔ meba wait hold your fire Oba ɛnɛ de asɛm no yɛtwa no pepepepe ɛdeɛ na de mo kɔ kramuni no hɔ papa mpacho wɔse na ɛkɔn yɛ wɔ ya enti na mo kɔ kramuni no hɔ me pacho na me kɔn enye me ya adeɛ bi besisi masum enti mo hɔ na be ma ne ma me frɛ me free Germany say ne ba de otoso mienu enim papa bi wɔ Afron Kwanta enti one me kɔ papa ne hɔ ye kɔ ye no mi ra dem hɔ na me ka kyɛ papa ne say be ma ne de krono ato me so sama fa ne 15 million na ma me ne gina phone so ma me say wa free mu no na pacho na wuni hɔ na wuni hɔ nti ntwantro eya me untimi kran so ne me nkasa me pacho ya koye no me ma mfa me yare no kran asem kran na koye me de krono na kwaku frempon e de to me so no e na koye ma me se wa e ka chia papa ne se oh sorry timini papa no mienu ni nkomo na me se da bi ontena ho na asem bia papa ne beka me nso meka bia no ontie bi nti mpacho papa ne kasa wie na maame no e wo phone so a o tie de papa no e ka ye nyina papa ne go se de sie bia ne maame no eteye ana o ka kire ne maame ne de ekoso wo dem ho nyesa me ba chwa maame se wa no e de phone o friend ne maame no se onti adansi die nti maame se wa no we me ba chwa no na eno abema no se wa free mu no ana wa wonim se maame se wa free me ba chwa da bi wonim se maame se wa na te ase how wan kasa wonim se wa free mu na okay kramoni na akọ no ho no wo ba kai bia wo kọ ye no me pa try owo Afron Kwanta be mfi mi nu ni o less than that nti wait me ahunu ho me bo asa be me pa try no wawo me pa try na mawo ani en chere kura da bi papa na menya boso me ba ako ene na awotwe mienu okay na je say enu mfi mienu kura ni me pa try da bi kramoni hu na be hu no me pa try me hu na me hu metimi a kire ba bi kura oye adwuma sisi e hold your fire ono so hu wo be hu mpa try ohu mi obehu me obekai asem ade ba ne ho no me pa try obekai ohu mi a obekai asem kro na me ne maame se wa e de ba ye no okay abadwafo e ho no ye be take the burden of going there ye be ko ho o constituency ajo ye se ho no wa gurumu pa da bi Afron Kwanta e fa e de be ngurumu sa first na me nam fie preach aha o kansempa Akra na Akra waje ye no wo be hunu bi me hu bi yo maboni papa o Akra waje ye na ebe piem ebe piem kata jamre nti yo ni babe ko woro abre ye already se woni bofo akwa hayo a se wa ye ayaw ni pani ayaw so wedi ayaw pani a bo hunu se edene duru ba bi a bofo nsi gina ha twa me no odi anajo ha kan ye na mu o wa hu yo weza be pie o so kura ano ya su tu nan ya otimeto yo omo mo danso na di agire apebiadifo na ni bofo na me dase pebibia bona numa na kiriwa okay say 15 million no ho asem no de me ma me kan say be investigation no e be kire kwaku o sa ka say obey sabia nya do a nan kura o din suisi gu so asesa ma na be die kura no na wose sabidi kwaku charge we dey so hunu yank wa bo say already yakwara no wanyini wadi die nyini musame ba ko na mayi ayo yeah sisi ai kramoni ne die no aka ne die no ensi ayo say say me money me kan nyina ko de anka ya pese e ko ho eno ne nie omo frɛ me maame no ana osi ogina fon so ne number abedi abetimi afrɛ na ma na confirm asɛm no sɛde o kan sɛ ye no korɛ ana ye ntro no ne se me maame no na wonim ma anko bi menim sa asɛm no hwe na wo maame no wakasa wasɛm no ho pɛ wo maame kan ne sɛ asɛm ono ka ye ne sɛ abra
ne kɔn yɛ ne ya na biribi bɛsisi na so no memere kɔɔ ya mekɔtɔ nnuro na na nkɔ na ɔne ne kasa a ɔka kyerɛ no obisaa me sɛ me nuabaa ne kɔkramuni bi hɔ obɛtumi de no akɔ anaa no meyɛ sɛ obɛtumi sɛ na ho tɔ na yɛpɛ ɛno ɛna ɔmaa ne de ne kɔɔ ɛwɔ ho na nyɛ 15 million no sɛm koraa nti sɛ no ɛyɛ ntra bɛtumi afrɛ maame ne sisi a dabi maame no ntumi nyɛ danseɛ ɛnkyɛ kramu no kramu no na ɛkyerɛ sɛ dabi o me de 15 million asɛm bi ama manim o ɛnneɛma na sisi tie kwaku ɛnneɛma na sisi na som ne yɛde baayɛ na me kyerɛ sɛ mo nkɔ yɛ adeɛ wei na bɛkɔ enti kramu no de ɔkora atɛn de ɔba atɛn de ogyina hɔ ni atɛntoro maame sɛ wɛ kura waka baabi sɛ ɔde me kyerɛ no enti kramuni no ne yɛ fa kantan cross bi akɔ bi sa de sɛ ababa wa we biribi atwa mu no asɛm bɛn ɛnom de ba kwaku enti wo de wo maame kura de ne kura de ɔbɛma akɔyɛ o maame ɔbɛka bi kura mu wo de gya hɔ no ma yɛ sɛ ɔde me kyerɛ no fine wo sɛ nkɔmhyɛ ne nam so aware ɔbɛyi ɛne deɛ ɔbaa no confirm me boa bachai ɔbaa no agye atom sɛ nkɔmhyɛ na ɛno so sika ne hɔ na abiem ayo meba nkɔmhyɛ no so sɔfo no wa fairly pɔtɔ wɔse woware ɔbaa yi a na wobɛnya akɔ aburukyiri ama so dabi enti saa sɔfo no wa fairly pɔtɔ enti no so duru hɔ a ne di bɛto dwa no obi ankɔ hɔ ankɔ fairly bio and so your point okay yeah basic kind of so say yeah 1,700 kakra yeah basic kind of so what's it 5 million 4 million see sika no so die nie abra 1,500 na me hu no na me ne me enu nyina kɔ asɔre wɔ baabi trade empire saa bre no na wonyam nti eduru saa time no eja sabe ono oba na te dan mini ani na wahu se bia asamasi ana obenten the first ka no na me yes okay ene mekɔ sofu ya nyina ye kɔ asɔle wɔ no na me de akoto nanim nti me kɔ na obusa me se na oba no ogi ne dipa na me se o panipa me ne te ade 3.1 nti obusa ye na me kyerɛkyerɛ mu kwa me fa so de ehia no nyina nti no was okay minya abotre na memfa oba ne number ma no na me de ne number ma no na me te ho na ofre oba no na oka kire ne se me de asem sei abeto nanim na ma free ho na ofre no to ofre no no de to loudspeaker ti asem oba yi bebie na no aka ne se oka se onfa mi sika da na ye tro ofa me 4 million da ofa me 5 million da ewo sofo nani sofo no te ase o te ase papa hold your fire mame enya wadwen say odi kosua bia bebo from hawate ntimi hunahuna me mpo ye nye saade no wa ha ye kra ye man kwa man ja je mo de ntimi we na yeah nti what say sofo no te ase me pa cho on de o te ase very good nti what say sofo no kan say oba na se osika o friend o phone so nya say o de na o kan o friend oba o phone so o manim mo recorded version the because I'm recording an intro but so for no ho CCA okay and actually wo ho okay I don't credit me and say kremo ho and so for place two places there say go mo ho entino o friend no but o ka kire ne say me the asem say abeto nanim a mekɔ na o friend no o pese odi ye tuye and oba ne sha say say o kasa say wa fam sika say wa fam sika say da but de na ayira emprempren mu na de o say eno de enyo on ne faaye me de asema nipa aka na meka yo 1,500 de so fo no busa no no wo fon so no de to loudspeaker na mete wo no o se say sika ne de enyo on ne faaye but who mum de na say on no faaye me ko na me ko so fo no ho no se obebusa no no obeka no krepa ansa na me ko so fo no ho kra no manfa bibia anto no so se wa fa mi sika o me se me ko na se utirim dabi papa me na me share ni se onkɔ sofo no onkɔ hwehwɛ me na me share no also no ka se me na me ka chen se onkɔ ofra anti patients by a friend Kofi e ba dem o na boy ni so oba dem o na ne soma no into oba no anopa na Koku Frimpo peja mattress na eda so no to aye na oyis ke me no say ajoa sika yi de 15 million free so na
sika eda de eda na 15 million every so papa me ka sika de atwa me yam say sika na so ma me na de man say me de mani ehun say ekokọ say tuntum me ehun until that very day now we free mattress ase say 15 million every na me say na sa de a me minim ho hwe nti Kofi nso ba on frɛ no ama okofre Kofi bai papa Kofi te ho mete ho Kofi mpont te ho ana Kofi mpont de tu Kofi anim say na wa fa ase no na ska 15 million ana ayra on ka say Kofi no na afa na emom e bia da na omu siesie dem ho no ana Kofi ni hu ye na watamato baby ye enti o say Kofi ni say wo hu a papa boy ni si ni trase boy na ntimi ampagya ni ti se Kofi mpont oti e beka ni nyame so no kra boy na ampagya ni ti boy na mie na no anka say ofa me na ma first kana na say ofa nyame na me fai asama boy ne kan ya ne say ofa waka mate ana boy ni pie enti ni 3 days later ana me wusa boy ni kra iPhone 6 ana me ka che Kofi mpont say Kofi e kra iPhone 6 o ka che me say Kofi ni ma me wo patience ho e ko wusa ne say sika say na ya nti o musa ne ba no sister ne say ne ba ne mfai enti Kofi mpont say onu so ogi sister ne di say sister ne say ne ba ne mfai a ogi ne di ana me say na sadia baby o pe bia no on fan ko no nkwonkwo hwiska no enti me afre Kofi mpont no ne sofu bi na me so na ne sofu no one no kra enya nkita hudie kwa no ne sofu na etwema nso etebesi na ni so boy yi sugu me so ma me frɛ sofu ne pa na chaw ansa na sofu ne be nyankoma de ama boy yi ana sofu ne say oba onyem de untimi ene ne ti dan mu de untimi nka say skyra na eya wono na so se me hwehwa me de me ntimi hwehwe ko ba bi foforo papa sofu no nso number ewa ha nti se ebe fra ono nso a correct for 3 points. I also we defend into 2 places to go and the Kremuni in ho and the soft ho. Okay. Kwaku nebacho all cars no James I mention soft no do share no oh there be come na dey obey admit so say ombe ware yes sir me ba cho na awade no oba we na aware no a obetimi akwa brochi yes sir okay na mo aware na brochi no na amaso do no kwa mbo de head anya yi kwa mene na nwale yo papa motena ofa ye nwale me se motena onye meyere na me se motena ana so nya mikunu eno na ye de opani ose sika no odo ho aka no ose ya ose sika no bebre ose sika no na onim ho hwe wo nani kura amoso ekopem sa de chen ya me ka asem sika si ayira okasa oboa asem nini Kwaku ye pedi offer sika no mu nya de na ne se so maami na ni ase so da bi waka asem o se me clarify me ho ana meti we de ye clarification me sraw say de the bone of contention who took the money me kan ye na ne me ni di Dubai ho nkomo kura ka se Dubai ukuta 5000 abetimi akon US8 ene me nya bia kameko me nya obi de awia na me disika na ma o kan ye na ye de sell onya obi awia yes onya sika no sa 5000 bia nkai onya bia me ka so onya obi de awia ase o kanu me nka ne say ase agroso say me nya bia ni nya obi de kura nkameko pacha what dey make an ase ena o kan me ma ne bo sika ne so ena o de to ho ade a chen ye ma anko adwuma nti ade a chen ye na me hwe sika na me hu ya teso Sumpana 3.1 kasa na ya tibia free so a e ma me yes say me kokko hwe sika no a me de call phone e kura unti ase a me de call so for ne ho no nti e ho no so na kire se sa na tie kata jo na je no anka wadaroma Kwaku frimpon sisu se sa sika ye kan wasemi on fansi se obey na afa ane de wontumi Kwaku dabi ene wontumi fansi Kwaku 50 million no ene de wo se ene de enanche me call so for ne ho no me free ho akọ ni nyina no manfa kro no anto ne suwo na me call so for ne ho no a me call ye na so for ne ka no na ofre obey wo fon so e wo manim na wo ka kire me se me ma free ho nti ofre no no obey be ka se wa fa me 5 million da wa fa me 4 million da wa fa me 6 million da wa fa me 2 million e na wo kika but wo ka se 50 million de wanka 50 million de o ka se enye ono ne fa e wo so for ne fine na just so for na anka se so for na ma obey charge so for sika so oba na
ɛto na num tuo ɛkyɛ usika hodo a wafa de 50 million de nyɛ ɔno a ɛna meka sɛ deɛ sɔfo no kaayɛ no sɛ mekɔɔ hɔ no sɛ ɔse ɔbaa yi na fa 15 million no sɛ ɛnyɛ ɔno nyɛ no koraa ne me nyina soɔ ɔno no anom asɛm a ɔkaayɛ a memete wɔ phone ne so na meka papa mpakyɛ ɛhɔ no mepɛ sɛ me nso tie mpakyɛ ɛnyɛ clear katakyɛ wei ɔmo kɔ sɔfo no hɔ ɛno asɛm no tape no wɔ ha o ɛno asɛm mo mehwɛ ne bi kɔ ade ne duabɔ bam ɛno asɛm na ne yɛka no ɛne nɛnom monhwɛ na biribi a ayɛ dɛn ansesa abufuo sɛ adeɛ yɛpɛ sɛ hu sɛ sɔfo no a mokɔɔ no ɔfo sika no 15 million no sɔfo no ankasa na sika no yɛkeka no sɔfo no ankasa ntima mpɔnte sɛ maame no afa sɔfo no ka kyerɛ me sɛ ɔno na afa saa na yɛpɛ sɛ yɛhu ɔbrɛ a wo sɛ maame ankasa kaa sɛ ɔnte deɛ meka no nti sɔfo no kae a berɛ a na me ne ɔno no mmienu nko adi nkɔmmɔ okay nti ɛno akyerɛ na ɔsɛ ɛmbɛnifoɔ asɛm yɛ abɛtɔ ɔbaa no bɛrima ntam the most important thing yɛ ɛhia yɛn ɛne akwadaa no ɛsɛm mama yɛ nwanwanyaa because whatever happened no ɔmo ntam ate ne yɛsi yɛ biara kwaku woama polisifoɔ ankyerɛ wɔ bɛyɛ daabi woanyɛ ne kompire wɔ ahemfie baabi a akyerɛ sɛ deɛ asie biara no woagye mu manaka seesei deɛ aha yɛ wei sɛ wei ka wɔ yi o yɛnkɔpɛrɛ wo maame mbɛtum ɛfiri sɛ wiase yɛnwu yɛ obi nim de obɛhwɛ bie abisa adanseɛ nso nti mɛte ase kwaku mɛba kwaku yi adanseɛ no yɛyi adanseɛ ma seesei ɔba yi wɔkɔpɛ 15 million anaa 4 million 5 million 6 million no oje very good therefore yenya in the time no ko very good enti akoda no dia won hwɛ ye ne dia kora de isua dia ka ni mu na dɔso enti media mesusu sɛ oba dia be me wan hwɛ no nyankopɔn adawro me koma nkuma akoda yi wapem so abisi sabi with the first from this time and say ye ma be me hunu na sɛde a ɛso ye ma akoda no na ne na be me esi bi a menye satisfied de say akwada na ye me ba bia nkodi ne dia ene na sabia nya do a wo po atechidie mojaro do a ye nsuo fra wo mu enti mpanifo anhwe ya the main issue no a eye very very important no ye be ko agya na chiri oba fa nkosu egu ho fa wo snap si ho de call round ni nyina nse be ba ye nyina ye ma we papa mbam ye ma we maame mbam ye mfra dance phobia akoda ne yedie ene hia isese what is the way forward omono kata chome das de ntama pejam sane se ye wa fidikase so ne yakasa sami omo chichi ne benchen asemui omo tie omo hwe na ye nwa ba ma se one de nye sika no asem ti na wa but ade a enya wasem no so no ye mfa mo nkru se no obai kura fom e wo nkra ne wasem ne ye ka ade a abetodwa se obai ewia osika no katacha wo ka sem bi se ebi obai no obi edai e pena ware no ye se wo tv so ne ye wo no ye nwa ba man wa hyeche wa disguise no obai nanim ye open enu ti se aba fidie so dia se na ne ye ntimi nwi a katacha wadaroma se ebe kwa asem so 4 times kwa ne humu ne kura enu nti ne wa asem nti ne wa me no se ade a ye ka ho asem no se ente sa ye mfa amagina fidie so nka because nya ba me se nya nu nti na emom no akura ne nti na ne asem a ye kan katacha oyo obi a wota wawo a woto nana na no koto a fu na hu no ente sa o enya mada ana na ne kura so enya that is a latoji ena obi asese di obi a wato nan bia no ni nyina na kwaya asem ye dia bonkro edi gu obi hu fi obai gu be man hu fi be man su gu obai hu fi enu ti ne wa ana obai di dua aba aha de nyame ne mikuro ni da bia maka cho se katacho se wo ni obi ya de no kacho se nyame ntwa o ka nipa no afa o kwa no da nyame ase yo se nyame ntwa meka but o kan to ape so ran nsam ni ne ya esu bubu omono o de enti me de wadaroma nana se ne na ebi amere ni nti no yanya yi a yampempe na dance emrem na asem wo yi se mfie dukura ne betima aka ne ne kura beda dia yeso benya nimunyam e wo ayiso meda wase
what the suggestion na ba yes sir suggestion ana me na me tie adwemu ana me ka I understand na na me oh yeah nya hwe suggestion what the aba no kwam bi mu no me tie na so pem if you say asem ye ka to so anya den say wo ka te ho me tu ababa obi so wona menyemo a what the 2 seconds na aka na me ka te me ho na mabrim madofo be ka sente sa matamfo be ka sa na ote enti yemfa sempa ma obey na nige ho se asem ye be ko ni dito ama ne ho asan ana sempani for let bygones be bygones moment ye twam ntwam na me de akoda na hwe ne hiame se oba na kana sa sabi anya do a obi opesi kama no so obi de o kama ne fani anyina chinye ya ntwi we twa ama na kofa hwe ma na ye de sempa so ma be man dey already was say oh no kra de sika na yira na wira fi enya dia hian bia bio then we jump to conclusion akoda na hwe no ne ye ko ho enti kwaku na wa de ayira wo pese yen ko dito na uhunu sika na kira kwai na wonye wa de ana se ususu se oh atwam ja ye kura ache nti na samfana semko kwaku wo na wa de ayira wo yo famida se sede me bra panyi kan no nyese ebia ensam anu amekaye no ba kokora ye tro na oka asem bi se akwala ni titiri wunti ne wa hanti na ma make isa suggestion no enti se wodi kosua ne snap aba ayi no me pese ye do asem ni mu suko na no kura bi o mbi adadi na ye den no kura bi dadi wi ana ye den en nyame hwe se akwaya te se ase wodi asem aba na me nso me ka bi na asa aya oba wodi hu kosua ye de hwe master o wa kwaku na se me ka asem ba ko me pa cho me manu esisum na so me ka asem ba ko efa ye na kese bi ho oye man ne e die nti na wo se netimi abo mitiri makasa asem no It is all deny. I am not correct. Oh, massa. Me ma won fa sa asem no mabiu da. One no. Baby asem no se ko duru ya o ka kira me kwa me na me nim no. But me dia duru ho. Massa. Baby o be ko bia meba. Hwe kwaku. Ofa. Tie. Baby o be ko bia meba. O ya koda. Unim sem nyina o. Adenti mo deny. Tie. Sesa no na sa me. Enti wa kasa wo ja yefra na. Enti me twantro. Me se wo ja yefre. Dabi. Dina dey. There's more to it. O say, one no ye oba. O hene no waboa no pay. Na momo hunu na sene mu da. Enya no kra, nyesa no ka cha. Ah na enya no kra, wo ye dey. Wo say no kra wo pesa no kra no de ye dey. Say some na me kan na asa me twantro. Katachewe. Say ono ne dia na. Katachewe de bia o ka se bi se oba ba adwaman a ususu se oba ba adwaman a the punishment is over there ubeja no. That's all. Say mo ma se tane ni obi. Eti ono de bombu enye yi. Na me kra me ne Say no. Say kra na ko ni ni. Eti na no de yemfa me bo hwe. Ade bo a me nwan yemfa mo nkro because now no muni ho biem. So oba ne bo adwaman kra na obi fa na. Asa ka jetia. Sebi producer. Anya wasa. Kono so anya wasem. Eti de hia no ana ye fra wo no. Waka a no na ye busa ho asem. Aida sa akwala no. Anase usikasam ni ehun mu ne kre emo so obi kofa na satan mo kura so na ni oje yemfa no mebo nkro aha na ewo no ye pese obi a sabi enya nyechefa e wo kwa bisu na ne kre dadi ya meme ne wa enke bia sa asam na ye ka no baby ho hion na esan ke fra okra ga woka ekwa bisu so ta se enti no sa baby a wodi kwa so hene mpon bi no mesra ne de woni ni ho biem hold on fire odwum bi na wa na ye bebo ma kwaku fim pon de asem beba and da power so de okay I was here for Dr. Mensa ho Dr. Mensa he ba clinic friend Dr. Wonder sabe anya ado anya to continue friend Dr. Wonder enye mirike trunti oni borbo nya no ntini friend Dr. Wonder na di ni ma ne se eye duro ayaresa ntini friend Dr. Wonder wo won ha ya ehu ha mi no akabomu atutuo de akabomu a soja eni ade Dr. Wonder semrante ne so bobo yare wa hodo amesedi na obebre doso me akora mi huna no da emom ka kire yare fo se wo mra mesa na ho yade wo kotwi obo ase kwa so ufi Santasia
na wokɔ manhyia na wokɔ brofo edu na wokɔ kotwi kotia hɔ a wɔne Guinness Depot di hwɛ mu ɛno akyi wɔn krabata bɛyɛ sɛ edu ɛna wɔ Ghana hankran ka so a kofo du atakwa sunwa asahwi dwena se dunkɔ no fen ɛna gɔso mmea nyinaa wokɔ na bisa sɛ Dr. Mensa hene ɛna wɔyɛ duro no a na ayɛ asabea no obi abɛkyerɛ wo numbers abɛfrɛ no 0245 958 768 0245 958 768 and 0271 173 551 0271 173 551 abusafo mama yenkɔ yanim biu asɛm no a ne yɛ pempɛ no wahene yere brɛmu sɛ wotwerɛ bibi kakra ma me na aha kata chompa chome das na asɛm na da hɔ no wadaroma waka bi na de meme hu ne sɛ akwayɛ te sɛ besepa ne konna haban wadaroma sɛ de nsɛm na dansefo we wa ha sɛ no wadaroma gidi sɛ yɛdɔm sukɔ na yɛtimi de yɛni ɛka mu ya yɛbɛtena so bie mu no ne yɛnya ne pomasi bla ɛwɔ sɛ yɛde esie ma bibia so no ɛkoto de na mmom no media akwadaa no ho hia me ka kyerɛ kwaku frimpɔ sɛ no matter what they are happy bia no akwadaa no wɔn na de ne ba wiase wɔde ne ba makɔkoa no wɔde ne ba makɔkoa ne ba wiase no wɔte na sama do odwene ne ho ɛna wɔde ne ba makɔkoa ne de abɛnti no for now no misusu sɛ yɛnwuna akwadaa no wɔnwuna akwadaa no ho sabi wɔyɛ japade akɛseɛ ɛde ma wɔne na busua nyina ne wɔ my Ghana nyina nti no mestra ne sɛ dia ba bia do wɔma na koma ɛnkɔ fam na wɔba no so akoma nkɔ fam we say yesɛ we me yesɛ me sa me ho me yesɛ no ne nyina no me susu sɛ ɛnkɔfa hwe ma ɛkwan yɛ bɛfa so a mbɛhwɛ akwala no ɛno ho ne hia that is your decision me da se pa they were decide no sofo short katache be ma make a short no we die me nua be ma Kwaku Frimpong ba bia yedru no eni kwase ye kɔ no more than the emu sɛbi bɛma bia ne ɔba kwakohyia kanea eni gie emoro so no ye difi ba nyi sɛ bɛmpɛ na ɔtanya ba ba bia wodure yi eni ababa ona wo kyɛ me abofra na sɛ na meka abofra na wo be pii mu no ɛyɛ wu ne wakɔfa na ba na bɛma kɔfa ɔba na ɔne ne kɔda wi ɔse na wɔkɔwo ɔse kɔ adi ani ye ne sɛ wo kɔfa ɔba no kɔ adi ani ɛkyɛke ne yem sɛ wɔnyema na sɛ wɔnyem saa nneɛma na ɛkɔ so no moma yɛntwam wonya de ho ka ne nkwadeɛ a ɔhu nsuo bɛkɔ wokɔ no woankwa nkɔbusa ne yɛfuru no sɛ kwabena yi abena yi yaoi wonyema na sɛ wonyem woambusa enti sɛ wɔkɔfa abɔfra no akɔkoa no aba sɛdeɛ katakyɛw bɛma no aba yi a mepa akyɛw abɔfra no sate sɛ wohwɛ no 2 years na bɛma no monyɛmfɔ kama wohwɛ ɔba yɛkɔka so wafa sika wafa sei wafa wei sei na me sika no mefa wada uruma na wo sika no mefa ko me sika no me no obi ei oba be fam sika mesre no obi asase se wo ne yire dana yɛka ayase wo se wo ni obi ei ana wo ni bi ya mama Kwaku na Kwaku anti akwara no wo hwɛ no ne yeso wo hwɛ no manamra okay Kwaku mo wo akwara no wontie Kwaku o wo akwara no oba no se ampa mo beyi no ko fie first 40 days enya me wo no kura o me ne ne tedan onyema me ne tedan just come on hospital oba nyemo sika o je me 4 million 5 million ho ni na akoda so the question is yaba me be so body ano me 4 million the hospital wo Kwaku Frimpong wo to you anim na PZ for you anim so ya papa you anim na PZ for one bibi to same wo be didi me maami atam wo be didi me wo na didi wo maami atam maami po wo na didi wo maami atam maami po wo ya papa nka wo sister na o free mu no na nka ne ka wo sister na o free mu na ne ka ade na see ya Kwaku osinka be didi Kwaku osinka be wo sacrifice a lot una ara me na ya France wo to atade ma me hye
wo to atade ma me she o sha me mame o sha me mame na da oba ne da ball so o sha me mame ni eni hwe na wo wode ai na wo wode wo si so awo 42 years wuti me ba obra no mame fie na ate enso ojo mame fie aboso agidi wo mame atem me mo blampo no ana mitimi hwa wo no mame wutimi hwa mitimi yi formula wutimi yi formula mame da me mame number ha wo yi formula mame oba ono kare na me hia no wo hia me mame wontie kwaku wo hia me mame bema bia wo for battle achi wo be suffer these consequences anana wo ka sama 6 months me pa chao ni ma fi hospital kwanta fra wo sofo no sofo fra sofo fra sofo ai no wan to aso asem ni wo hwe kopem baabi ya te ase ada no wan to aso de tie ni abra onyem no o 6 months na wo free me nchen lockdown ni me Monday no esem obi MP no na me yese me man iska se onko di dwa santasi dwom na me nso me kodi dwa ne bi freku ti me bedru fie be 8:30 e ba na chese aduane o ye onwie na me yese na de na dada da fiti anopa enti anu na me kan na o se ne bu afu nti obekọ ne maame ho ya ka de o se obekọ maame kan o se obekọ dana day one na yesi mo bi MP no ti maame ne kura be ka se wo se obekọ na maka se sign na so obekọ de ha e free na kro emfrɛ me biem na ade free me nkyɛn na akɔye na akɔye enti akɔye no edidimu an ɔde bɛwo ye na me kɔ hospital ho me kɔye na de wo se me ye ma se de waka na me fa omo ɛkɔ fie enti ɛda na me di nya ho kɔ ho ɔwo ye no ebia ekosiada adwuma asem nti kosiada dura me kɔ ho ekototo akra ne nuane na ne sika wose me de man me de ama no enti me guso ya sa de we along the line ana one o maame ekọ me papa wose me nhwe no ana me say na chese de me ya no mfaso ba na woso na watwe bi o ha metimi boka akra ne nuane ne usika bi a 500 bi a 480 na sa wose me nhwe wo de a ana e de enti na wose basa enti na me papa etu ne mpanyimfo ne baako me papa ye nkonya busia panyin se omo nka ho ne mmra omo fie ho na efie wura no yamfa matu nanim no mebusam hwe se de ekoso na no kra efie wura no kra nim obi o fie obi anim hwe na mehwe wona enti ekoduru ye no no ne o ma me se omo ma ni efie wura bia ankasa omo enko fie wura bia ho na wona na busuafo ebeba me papa ye se omo mela na omo ntana se e wa hemfie ho na yensiesi asem no mbeba besine obi ansi ho ena ekoda nti emu wono na me papa ye se odi ni nyina mu twa so se be ya wa asem be de nti me nua boy baako na me send this camera na o adwuma o boni din unua boy na send this camera boni din ko jobo atin o Jabinra bank nti na sa kwan ni se wo wonwe ena wo fa na odi koma wo mu nti na se de ekoso na egusi okoso nsem no keka nti emu wono ana odi call me papa ho biem se obebo me dua abubu maguda makumi na ode ono ne ba na wawo no me san oba panyi ba ma do mienu adase na wa mama ma dadem na mawu na ode o mienu adase nti from there no wa bodu ade ne ba adase da wono ane yefumba okay before papa obua oba man kasa carry on ne number ho carry on sami na me ni ho papa na friend nti papa program panyimu akokro no oya konya busa panyi ni so twantro dia me papa dim no kokan nya me no ka kire me enti aya sa na kokan sa asem na ye na me yese na sa dia ha dia enti na wose misika ko ho because obi a watimi abie na no unim se wo hwe wo mo ema o ma me ne kura make statement be the last time say enya se ehwe no wose me hwe no na me ba me de ba ho enti me yi o mo ko fie no one o ma me nyina apa me che se de asibia me ma ni ntwam ni ade but say me ne ho an ne wo ho se me ne ho an ne wo ho na me nu ni ho but oba anyem me nja intimi nka se onyem anti kwaku wo ye no wo hwe akoda no kopem certain point yes na obey ne ye binti obebubu magu ho akumi no de abofra no ne me ba panyin na daase from there na wa hwe akoda na me ka se ene sa deamisika na ebedi ho no minim de na akoda no a wo hwe no no so wa ye bonde me
akona na wo hwe no ono wo se ne ma men ka sa asem ne nkire wana dabi aden there sa akona suffer that punishment master aden na koda innocent baby aden ti na ese o suffer punishment me come dey no asem bi se me ma me sa time no me ma me to aso ano hwe no me ma ka kire me ma me se e mo hwe ni bi no hwe na me mebo ni dua oboa asem ni ma me ne hwe no sai say oni obi te wo ye be ma na ada jam na anim se de hyehye ofa na wo kana obia anji wontumo obia se utwa ntro odi bi di ma me no na ma me ne ye se ne tintuntan me kura me sa time na minim mi sister no na oyare December no oba wa ho de akura tade eba na obete hwe ye ma ne nan me o de atade bre me ho na obete hwe empra na akwafa no no ana obadwonfo oyare da living papa oyare me ba ne yare da living waters ne ma me be testify papa living waters me o report me o report ni nyina wo ho me ba ne nya moja living waters doctor ne ka chia me say kwaku wo se ya em operation inti mi ntwi me moja nti be me papa de nti ama ne kwoti hwe enie wait kwaku wait the man sister no ma me say wa ekwoti hwe enie papa me bucket one oya record living waters 1 month 1 week ne wonton ahwohye nkwa na esi ni so enti ma me frɛ papa no wo afron kwanta ana papa no say me ma me mra no meyi sraha papa me ma me mra ne o meyi sraha emfa ma abofra no ade na okote hwe ye papa pacha ne na me kan ti ma me mra no meyi sraha ana be me yote ye ne ma me Sunday sister ya wa free me ma me say weska say onye no nkototo akokɔ ne ɛho niama na papa ne se wɔn tɔ mra no ɔfa nya da bi ɔboa papa atade bɛ na ɔde ba ɔbo ɔma me de niama brɛ se ɔde bɛsi ne so se fa brɛ akora ne nya 6 months diaper ne nyina papa ebi gu osisi ame ne wo kasai onya 6 months enuane ama me ne de ba nya ba me so ɔfa mada ma ɔno ane ma me ya dansini bɛ ma na ɔfa mada no ɔde yɛ dɛ ɔse ɔfa ma ono a odi ana papa o se won fa ma yi wa no e wo ho se mebo a be ma ya fa ma abo fa nya no kure ei ba boy wo be wo kwa papa be ma yi so on fa ma da ni nua ya obo ni din ni nua ya obo ni nua ya obo ni din se bo ya obo aten no me ba bia me fa bia me fa me jira fidie so hold on papa ma ne fa me so ma ya wele let's end the case fa na so for kro na o say my friend is say for 4 million no ma fa ma ne ye say afraid I will say be kwaku niama na man san fa ma ne ye say wo so de niama ne bai wo so de niama ne bai afraid de niama na wa fa ma wo na de bai wo de niama ne bai anya wo na me kire ma kire wo pamso hold your fire case agent me tia some na seda Niggas in that trap and plenty talking, I swear to God. Transaction in them, she can't be a stage. My tia block, no so tia pulling up on the hawk. Then I kill up boys back to us. The friends say our front, if you don't need one, I see what I found. Auntie Marine, if said this be the life I live for here. Things I see with my eyes, I make us my brain one now she go stress. So I keep it up to myself. Obi ana so my gangster, yeah.